ene ma do do na no wono mo yira wo system nim ena nya yira ne nko ayade ebubo wono basa ebompo bone ni ade na ebubo bomu basa ena obi nso wo nso so woti na nanom nse do ni nyina ne se wo ama na ni anso kakra wo Bible kula ka wasi be content with what you have ene ma do na no ya ni nso de wo ketechew wo bi wo ho a wo ne bema ene tie bema ne bo ne ho modi bia so betimi anya kakra ma bia so ne so ama na busuafo mpo no ebi akoso wonom so na so ne nani ko atwa wisi krada ehwehwemu na chese abrantie bi yiniti no onya bense black bi na sa wodemu a obenwa ase na ni kawo mse ya krada ma me say no atwa na ne bramba jo frame me sometimes na krade emema ne frame ma ne bi no mo place wo mo be frɛ wo mo o mo ngasa o obi wo se kan ba pa kan na eba boss wa yi ne to obi dia round obi dia tele no de afa no yi a chia wo kan nanim o pe customer na customer pay ya no ena ma bi no abra bo asai e ma no dodo na wa abra bo asai esense de wo no nani anso enu nti no ye na adwen se wo be kwa kodidie wonya ndru ho achi na ne social media anso suatla enso so ka ho bi baabi a wonru ye wa ablabo ma me de na nse ketacha wo de asem bi bebo mu obi wo ho a baabi a wogina onya ndru ho enso no wo pepre ne ho mpanyin sesa wo play wo papa osi a emoja na eba eti amane dodo na ene won mo play wonom ho shopping awodo ana se dress awodo bi a wo be ye ne ho ade no oni bio chinchina atwan wo hu so obi hye bi ne de wono so be kwa akopɛ bi enti me pema hu ene me be ye den na ye anenam wo be hu anu wa pla de wo opening nti no wadi sika achia be kwa akoto de bi no na wa gofa yade we nya HIV a enam nyale wa ahodo na bu afa wunya ahoto biem wo da ho a yanko hospital team na wo da ho nti no ye ka kire ma ni nyina se enya sika bia na ye die enya hyenhyen nyina na ye sika kokko be ma bia officer bia wonya ni sika bia wo pese wo kodi bie no wonim sika na se nene ya na ye me boboma ni bi wo ho a wo ne be ma kola ko dawie no be ma bia de na ko dawie no se bia so na mu ase kola no wo kwa be se be ma ni bi no afa foforo we ya yi nti no fa we se koma me wo hu na odonti no anase sika nti na brand na anase efra nani na be ma na fa na mu ase no na odi akoye na aduro ebi pa de ahodo ye de kozi si aduro so anase de kogu aduro so ade ya betu ba hu se moja betu ni sa wo hu ba bi efire ni nyina no firi de efire eni se ye ma ye ni nso de ye wo ye ma ye ni nso de ye wo ba bia ye wo bia no emoden mo adwumaden eni anida ho nyame sompa etimi pie nipa ema ne kwa nanim wa ablabom nti no ema na omusi so no momfa we nya adwuma na be wo wo no munya so mani di sika chi bebrebe no kete me da wase pa onipa bia wani anso de wanya oto amana kesi mpa pa omono bremo ya kata chome dasi ana message ade aba na no den Sumpana 3.1 ana nipa bebre berensa no mbe kai eno ma firi wo ho akodi baabi aya ano so ka ho na eso kata chaw unsama de bai ne di kan ne ye be mana sebe ni yire ebo modern pa ofia emeto opon so de nanso obi hu atwa na hwedi me ekro ya o hwe na o yire sebe mpre o isika to te sebe akra because o dwena ho ade bia o ye bia no nim se be ma ofia ye ka se be ma ofia nye be ma bia na ofia ye wo na sebe o yire epe baabi ama munya munsa akoma no na okoya na de bia ene bibia na de bituso awo kwa bi so na o de sebe mpre dwasa social akwa afide o yire be ma na anya de kata chan sama na wo kan nyina both side nya ye okay na ye ne wo dem ade bia feyen obia na obetuma yi ni ho afirim obia ni ho mabo udi so for man kasa na wan
no ka so ye so bofo ana who ka so free so na be see for say we dey so ya ko sai oh mesro man kasa but tu takia man no kasa obubu ni chedin se kwakwa man kasa katacho mo wa ya de ose ne wo dem ha obi ene obetuma yi ne ho afi obi ene obi afayen na wa wo ti adwamu a wo kan de ye na wo kan aboa ye because sa wo de watra untimi totobo unina park na chi ntimi totobo ma park ne so enti katacha wo futu yes enti wa ya de na ye na meka nipa bi ma menka no ye wo to ho no ye wo to na 7 prejudice obefa clerical boy hwe obefa jam ansa na sika kokko no na afa jam ya bre mi nuanom so am no mo ya adwuma bre na wo kan se ya na obi gina wo sese hwe katacho eno kan wa na eso yeah Untimi nkasa nyi mfiri se sika se oboto na nko a se wanya ba bia trapa na oba se bibia owo bi ya wo wakoma mu pe ni esa bolumba nyom katacho hwa ade wo ya meka no ayade a katacho sika ho dwo de meka no yanka no nyansam wo sika ho dwo wankobu obi wa ya adwuma sam fifi oh yeah wa sam fifi na be se obotom na wo ba se bin preduasa katacho wankasa wo chese wa mini no anase wa susu se oba we de obeye me hafa ka mepe na na kasa na ntia se ya adwuma na kwacha ba kwatacho ese se ogunu no akona aduane ese ogunu no eno de me kan ha kuma omo tie ya chichi ne benchen obia ha nya se ofitin ya na 7 previous oba wo ko frɛ no eno odi wachi dabi ese ogunu no kakra ko eno de ese se kakra ko yɛne apesu kwampo de eden wangro na enye ye ne mmom ya na yɛnhwɛ baabi asika ne firi ye wo sika bi wo honom a katacha wanhwe ya obeti asim awase me kwa akra na meton cho beta na maton ayento da akọ ton cho beta won kan na katacha dru baabi se ya na wa bra na wa patwere na ade ne so obasata na obasket mu katacha mitimi dia na matra me mfa so asa komde yento enti abrabo na ye bono wuyi sa no mani firi mu a enye ye na emom no ye ka ahweyi ye nye se 7 preduasa ye ka obi ba ye ho se me de 7 preduasa me de 7 me nya bi da obi nnum nsa e wodu obi ye ubenya platform masa ubenya platform ukromfo nya bete yekom hwe katacho obi nnum nsa wodu obi so ye obia wode ye obia wode sanete ye woni pa bi wa wonum nsa nanso wono oba akotena bia ba ana choba no de nsa yi anam de gu nanim enso sanam no onto obi nweda wode guno no nyawa na aka se 7 prejudice so ko o girlfriend fie na aba no ma efa ofun no wo se na wuntimi nka anyahwe no akwane sa na ba se ofun fa sisa anyahwe nya oh mame anyahwe mono ja no ba ko da fi kwa we kura na ne jimi ni base bi aba we kura de se mun ketua wo kase ba wo fi finish bi amato ya ayesa obani ja okwenwe na wokwa fe na woka uti akwa ya kola bone kwa da wa hwinya me nim sa me magimi metuo me ntimenka na wo so wo se no ana mani bizu abasha bone nanka da je da bi o ya se man ni ho agro anya hwe amona gift jai yes some work as 15 million we na ya na matadi kura ngora 3.1 katacho so gwini ne wo fa se ne fa ya nkatwa betwa no etidi epese ya kan nyina ne se wasem a waka ne no katacho hwe abie nipa bi ensem bi a na wo se saata mo wo wiase na wo so asacha hwe wakai se ye ade we bi ato me pen o se mre bi ne ye be ofie no na ye bibi se wo mo no makam o se wo ka se mobile phone se esi bali a
ye shi bali apa ne si ye kan ho asɛmpa a medo nyame hwɛ ene no ma bia kam batu ntimi nkonkwaje na no so ka ho ne mom dia ne ye kan sɛ meka ko ba bia ye nwa man mo hwɛ katachaw ene wo yo be ma tieni wo ye be ma na wo ne oba akwacha ba bia oba wa frɛ no ne na hwɛ ho ene me pɛsɛ na wo hyia me ha na ne kwatra ho na wo ne kwa ne ka asɛm na ne kwatra ho na sɛ wo mu a na ba ni nwa ba ko bia ba betra ho e wo ma na ba ko bia ba sa wo be ma no me ka hwɛ sɛ fa ho adwen sa wo ba no mo wa oba bua no ni pia hu wo spend kura na wo tia wo na so oba bua wo no but never futu sama obi ti wo se otiasoro dem se wo pekunu ekuru so anya ho no ma wonim ho no ma emema ye hwade pa o katacha bema bi wa o spend pa so na nita wo me de bia makam se bema pe oba ba confirm say day obe spend 100 million nya wo yoko emema ye yi no eti utasoro dem ujasoro dem wo bompa rade ma mekunu wo so nim hu enoma wonim hu hwe wakwa cha be ma se opese onu hia because e pa ye pa mai enya ba bia na se butimi gina pe oba wo friend ni kwacha ba bi na ye unique ai kama so cha se ma me mete anti ba chobra na oba na ba wono ba cha wa na se de me hu wa che na se mudi nkomon kakra ma me se mo wonam ne atoto yi bibra pacho de na obewe ne waka na wo de aba pacho nsa be na aba mo ebi wo kura na nim nsa no ho na de atete o ma me mot so cha se kwa bi so no na wo hwe ade na we de o kwatra ho na no na ka che wa nwe ne se nsa ne bo de no be request wo bo se esa bo so o me na se ya no ntesuo ne koso na aba fom wo se wo pra wo bre ya bro sika na esa hono kura bi obidia no ne atisim no ye friend na atisim sa na friend din no atiasim aba katachaw enu ti nasem na wodi aba no babia sompa ko bia na ne agesi papa tiwai mo bia ma no nya atwom sam bia se sa de be kwa ne dia ahwe ya ye nyina no e be kwa baabi akwa abusa me da wase payaw me ko gina na ncha nwire no nan na 43 nipa 43 na send this kind am say na de market na bo and so say 43 ni nyina e ma ye 3 40 ni ye mema na e ma no send this kind na wo gina ya no afre ma on saka osan be ma so send ya o na say aba wo sugu ni yem wo wo ye timi de lie na send me sika bia ni ho nipa no won kokko a so no ka so hia sika kwa be na obefa so sika ne beko sata ne mobile money ni won ende na ye mre o enne ide woni ne kasa ya na one ne kasa kwa che na ode ya ba ya ne baba na wakati bi kwa ya no ye to so ne ye ya send me on enu ti sa mobile money na aba na efe president efe soja efe chofo efe ahemfo efe obia mobile money na aba no uti utwa nya ye o se ya send me chofo bi no nsampa ya gitum chofo bi mpema ono so de ne se on de sika bia wo sende o sende enso bi kwa wonya bi da oba no ko ohun ne ho da ogro no enti obi so wonum nsa e wo ba bia ne sinto owo obi so num nsa na ni ati woni sika ho pa obi num nsa ba na ni ati sika ho sofo brem o ba ka adusai nkenu ba na o de ko wi ko ma wi ko na ya su prepare patch ma ba o me se ko na me chabibre bitabu sa ora men kasa wo time so me se ko na time wa kede kasa me no musada ai mi ankasa me no musada ensan fa o minimu da na mi ankasa me no musada any party was me cha bebre won so na wa ensan kasa e fe na petition pitu na petition pitu nko broni abeso onko broni abeso da bia debi na mi ankasa ma ansoro mi ankasa na soro ye oh mi na masa na mi ni mo bia osoro ye na mi ni mo bia mi kan gezi obi na kasa ya ansoro na me ma ansoro enti hono minti min kan ko bebre na me ba bia me kan ko kakra ye ye yire num ne ye kurudi mu asabe esisi wo mu me kasa nye oba be man nko na ye bida bia na oba bi so aye ne kun bi sa ba ka ye honam ba ko dia ka ye odo
ɛne ani die ne ɔde ma yɛ ho baase yɛ twa toro ama yɛ yere nom ne akwa diska bi akwa kɔto so deɛ in fact ano ɔdene na de be man ye ye be man ye no wɔse de be man sa be kwa akoma no o de ka ye na na wadon masalema ne bia no wonye biu sempre for the first food is not food to wadawroma na afie so na so de bi e ba memory bi ekuo bi a o matine kese pa na ekuo ni chairman say o say odi sika kokotoka na onye sika bia na ekuo no sika ana odi kotoka pe edi ba ya na ekuo no vice chairman ono so ne maame eda fom sika be ne edi kokuo yi ekuo fo nim sika no ho ba chairman so yi sika no eda kotoka na edidi mu a ne koba ase sa na tie dia ne ekuo ye wani daso ye wuska ye bo chama bon chama de hon otukwan ye frefrefe ye nya no chama akwakopa bi atena enti asema odi afutu asema odi abai ano odene na ye nka hu sa ade bia ye bia no ehun sunsuaso ewo ho se wo bedi ne kure ewo wiase na wa brabo akoso eno eye better sense wo betwa kontompo ebi aso obi a wo ba bia onam ebi ye kronfo obi nye kronfo ebi ye wudini obi so nye wudini ebi num se bi so num nsa ensa num ebi pepa da ebi so mpe ana abrabo so no obi pese obo na abrabo ko obi so pese obo na abrabo eti se wo pese obo abrabo na se wo pese wo ko animu a ana wo pese wudina wo mum na wo sori a wo de ma piepie emma wo de ma piepie enti se wo de ma pie na se wo ko num nsa na se emma no ko num wa eye wo abrabo emu asem wo de wo pese wo hunu no enyina bi aka fa yen e ka fe wode wan o bi aka fa obi kan fe obi a enti wo no ya to na wo se wo de example me dia to me na wo se me example because be me bi wo hono mo a sabi mpedu asem no ka say ye ko bantama me na me te bantama na Scottish ba me mpia ma GNTC Prada me ba hono ma ye wia bia mbeto aduane ne ma saso akọ odwan wo bo nyina enti enye ye nyina na ya soro ana ye nyina na ye num nsa ana se ye abrabo bi obi a wona so hwe manim na me ma ho na ade kama se na wo woni ye me so odwan wo bo nyina o ye ba nyina abai jai masa wo na wo di ayi pataku wo ye pataku na do odwan ma katacha obi tefie ompie enso boni a wodi no ya se boni bia o tefie de boni wodi wa ya tetenkuna oh papa atetenkuna na ye no me no be de we me papa si fa ye tete ye no ne ye wo akurase tu eti akurase no no wo electricity Lawrence na won ne nam to no electricity adwuma na na eja o ye se ku akurase ne ko school eti sa life wa ye free kumase life no ye kwa na se ne ye ba be hunu se utimi tonku kurase da e betimi aboa ye che ha ye che yan aha ne ye che so be so nyam kasetia na da bi ye de ha ne che ne be ka se ye tete ye akurase no ante akurase ka mu de awi masa administrate me kwa ne be bi asem ne nam no unsuro da oh me na nya me nwanam me nwanam am no na nya me nwanam na kwa ye nante o se enya ka ba nya onwane wo de ko eti en kase abrabo no obi abonde ye be hia no mane ya chia ye kwa baby but wo yin pabone for obi so o kamish patase eti ase ko no mane wato bo ase eti nana me di manu sie no na me kire se abrabo no wo pese wo boko ni ma na pese wo bo obi a wo life obi a wo baby akọ eno obi tinase o se me pese me ko manim eti meja kro no na no obrantie ba ye wonum kokisa ba ne ohunu se wo so ojai mimi se koke mimi hu bi da wi kro go mi hu bi da eti obia ni wo life wa ne maame ene papa tete no lumba nwumu yi de metel se ebobo ne kamu ana se ebobo ne radio so ameti bi se ye bono black band ana se ye wo ya angel pa o nana obia wo ne sinto he ade wo na very good obia wo ne sinto ana me di ka se me se obi no munsa esu na ni da ho but the one masa as tie ana asofo obi no munsa enso ukọhwe ajapade wa yanya asem keto o se ke ajapade asem enso ade a wa yanya asem keto obi a woni sinto bo mo me adwo no e so obi ye dwama nya de onum nsa nko a nya de ode oba kwacha baabi nko a na eso opema obi wa onum nsa obi ye tete na kurase se de wuke tete wo kurase enso mame nka asem kyerɛ masa nyame apata kutira kura twam obɛkyare oh enya ne what it no ye wo ka no e kwa bi so ye wo life de but mame ka asem kyerɛ se kasa wa soro minua no kasa wo soro ne wa fa wurade
Oh, me no. Okay, Obi te sport nso no bia. Eso ba no woman moto be 5 on. Obi no bitu ayi ma mienu pe na kra na me share wo mu a. First one. Oh yes. First one. The whole of your life. Nana. So you can say we And why are you? you can say we need. Due to us. Nana nyamisha. Mansro. Yeah, you need 3. Obi fa 5 no obi fa 2 a. Korea 1 CD. No bi go ni nya na You say na the Asaba to bonya no na. Wo do degree. Me se masro. degree ba na mabo. On se mabo degree. Nana. Kata to so nso dia ba. Dia ba wo. Atiefo mu tie o. Me mabo degree. So bom degree. Me mabo mu degree. Me nua no me no nanam. Me. So me no nanam. You be free. Degree ni dey omo. Degree da ma hefa na mabo degree. Na mabo degree kura na nei. Mabo degree kura na. Aboa me wo kwan bi so. Hwe nipa edru me bia ma me nka sem wo yi. Nipa ti wiase na soro nso ye. Awo kwan bi so. Kwan bi mu wo soro a ye. Show. Ke sha broken heart abai. Ai chichi amanfo enyo be ma bia na broken heart timi chi no. Ma me nka sa se mo nkyerɛw. Ye wo bi wo no ma wa broken heart be chi wa e be take be 1 year no. Obi we be take ne 3 days pe. Watitim. Obi won so asebe mpe wan so nti ansa na ohun na oba na na yire one ne taza oba one ne te no ne wa wie ne pasa enti soro no de bi ho ye de wan soro em fire ho ye de asoro Producer o peja wansa na me ni o peso ka ana yenko. Okay. Ba ma say asma obeka no anye constructive a me yi wa free so. Oraruma me mic ni on. Menkasa Kasa. Asem na me beka ofa se koyo se o na so he na koyo de aka ma me free. Oh wa afuto no na aka makoma na aha yo ka short what's me ma 1 minute fanka sembi yo ofa sebi previous sebi no krenya me anim ni bema bia sebi se wunya sika na o ma wa ma oba ni bia sebi unim nyansa. Oh, so likely. Yeah. So at least yes, of course. Oh, no. Ayo mono na ne was hard and me me come 1 minute. Oh, take you away into my main come asem. Ova, krumo asi he. You will be ho no yen kase sebi. E ma asem ne sa ne ma no eye. Yankopon wo bi adwene. Yankopon wo hui, wo ma wo bi adwene. Me wo so amiti wo ma adwene. E na mo na sa mo adwene. Oh, adwene say. Oh, some adwin dem tim wa da me de bomb bra. Aha. Enti ade bia wo ya ususu se emwo bia no hunu. Ada se wo bebu wani aguso no wato akoso aye ne saa. Ama na pre-prow. So ana wo betwe asan. E ne ma mienu. Be ma won. Hwe se wa ankasa adwuma we ye ba anopa 8. Ni apon anadwo 10. Ebi wo ma mu fi 10:30 11. So wo be ye ne ma bia ka ho. Because udwali na didi wia won na kwa obeye ye niam bia ka ho 11 na bosom ya so na etua woka so hu ye tua woka no wa bre no wanya sika no enso hwe se wo kọ oga ebu ho no mo ana se ompana bi ho wo de wada ro ma me fancy na se wa nkoto no kwa na abu afu edi bi ntwa enema bi wo no Nyankopon boka nipa ho na enso so ahohyeso ene ade a enipa ese wo ye den wo hwe ne yie ahohyeso eni ade a ese nipa hwe nie na sabi o mesa ka sabi ni bium emema ewo Ghana ha me passport techima visa kura mum me nko ba bia ada emema ewo Ghana ha say me to me betuma ka say about 80% wo empna wo mo yire no achi to me hwehwe mu be say ye no ana say enye no kura na so abrabo no aye bo no fa ese se wo hwe hu se ade na wo ye no obiji akatua 1000 obiji 2000 obiji say don't compare yourself to someone eno ni ade e wo ho no mu se ye ka se witiri se ko nsia ti a enkoyi bi ko nsia yi enko ne enkoyi bi so hu na asemu a wo kan ya eye me de pa wo afutu semi ne emma ye nuano ma eduru ba bia obi paware pa ne nso onye no ho sebi oba ye ware no a eyiyi onse na wo ka se obebu on maden be co sport the way ode ne sin ebeyi na ma free chinchin ka ba so no kro obebu ada achi awuhunu omo ada achi awuhunu na ofa on study hu se udu choba ana se ba bia ye bibia
Edu say motor no edu say ma nipa no oton aduane oyi nam na oba ne de ne say titi wutire ho so okun me de ma say mo ba wie no sa time wa me hu me wife me de me kama ware of I me ware mo 23 years but me sua ne ma bi me wale ya che of I be say there say o kana fidie so be ma bi o ha on pese afidie so ebete so aware oh yeah ma ware na o se me se be nye oba fufuru ntina me de me yire betete because o oba fufuru oba me nim abrabo ane me bebo oba fufuru kra se wo nko kra o fa me ko kra nya hwe 3.1 na me hu oba no de e ka makoma ma me ware no nie ye pie na ye pie ye no ya me nom kakra ono kra de mo to bi na ye ni age ona share time oh mati kakra beba so ansa na mako na ye pie ye no minya eja menom kakra obayi so on kwado nim hwe nom ena me ka so enamru anu fa na momra ento de nam ni besi ho no ambisan say enam na yese wasi 40 cedis a confirm over a confirm nam no totun a na de win say de chance o de be ye nkwai odawru mo de say wadawru mo wuni say pp na ni je no de o de wani je ba akopɛ say obekɔ asɔre abetun ma obesa eno ano no na ba ko wi ho de adono o de besi wo no me ka say wo ka say nam ne 40 cedis no asema my wife be ka ne say na yɛn fa nkɔ fie ne yɛn fa nkɔ yɛn nkwan we dey say betime di mu 2-3 days fine me de me ge bi pie over ganom de ni pie so ro sidi ne si nam fifi efri chinchin ka ba so no Mmrantehene ne se ga na de nkuma fa o ware ye na no get pia na say before marriage me wadaru ma meka no off air oba no me de ni pie no fa se ro sidi ne si nam fifi chinchin ka ba so no say the nkuma fast sport no nyina ko betimi amena to ne yam onfa hwe ene efre no ye nkenifo ma no so ahu enti se wo ye oba na wo ye wadwen se o paware be ma no a woni ni pie no pese oware wo dia ene ma bi wo no matwitwa so omo ka asem bi wa ha say wo se ono wo ba pie na we no afa na adamfo we no afre na adamfo we a wo be kom na be ma ne de study wo oba no wo life wo betie bia na onye den wonim so ahu na botro bodwa so fofo na ubedi sofo obaya ho sa wo ye sofo 3.1 anase nyame be frew anase wa wo be frew ho Mmrantehene Ghana he yi na do danko akufu ado omampani so na yo woye omampani wo krum asi meboa aha Ghana ni bia metima ka say about 95% ni nim akufu ado omampani omo nim no ye nkwala me pa cho Mmrantehene akufu ado nim obi ana enti ebinum susu omo so omo yasofo omo nim nyame bet Nyankopon ni wo mo me si has chia wo pie odofo pa chief executive producer na konso wusu kantan clan kele sufficiency of characteristic cracker asantini bam dem se ni fedi abanko application dem da wase so fun hwemanim abusiafo mama yenkɔ no ntentem asebedi kan mo famre na yenkɔ no wa ba ma bi na kwesama beto ha na mama yene nkasa asem na ya pa na osayi yaso na de mani ko baaye ko bi ne mani fonko asem he oya obruni wose asem he oya pa na mama yene be ma no nkasa right now so de kantan kranka kan no se nipa bebre ni mampanyile kufuar na so ono so onim nipa dodo sa ana me kwa kwada bi hunu me no atwe agina na say de was so na say adai unime no hmenim unime was an unime hene no hme ayene na ne me was TV so TV no so what na so ya seven because e be do be na ala pa na person fa trotro bi ko ba bi o fro ye akoi okay ba mana tsase na mama yentie na konsem ya ode nam ba ma ye mo akwaba ya eja Mmrantehene pa so de say idin de Mmrantehene bibi nti o de te yo medasipi
mpanimfoɔ sɛ anwummere Mmrantehene anwummerɛ deɛ bɔkɔɔ na metɔn nɔɔma wɔ kegye tia ɛna nɔɔma tonton ma mekɔhyia a ɔbaa bi wɔ hɔ di ɛna mede ɛpɛ asɛm too n'anim awalesɛm ɔno nso kɔn so Sompana 3.1. ma yɛtena hɔ a nti agya ɛtɛwɔ no ɛtɛwɔ no nyinsɛn kɔbae ɛma awo baa mu to manyɛ ne ho adeɛ mene ne woe mene ne woeɛ no ka biara sɛ nkɔma mekɔyɛ ne ho adeɛ ɔsɛ ɔmaame ni hɔ ɔmaame atu kwan gye sɛ ɔmaame ba na mmom maadwene ɛba fam kakra ne sɛ nka mekɔyɛ ne ho adeɛ ma abusua no mene ne tena hɔ a meka bia no de ato a meka me no de ato a nti mene ne tena yɛ naa no mmeranteɛ ɛwɔ hɔ a Sompana 3.1. yɛdwala wie bɛkɔ asɔre yɛwɔ hɔ a ɔmeɛnkɔ asɔre na afei deɛ ɔba yi yɛdwala wie yɛka koko yɛdi yɛte koko no ho di mehu a sɛ ɔbɛyɛ asɔre adɛn ɔsɛ ne ho hyehye no adɛn yɛa adɛn ho hyehye me o na tete deɛ kyɛn sɛ ntoma paguo ɛyɛ aba koraa wie ɛneɛ ɛwɔ mu a ne nsɛm basabasa ne ɛwɔ mu a no wahwem na ɔkɔ ha ɛtumi kɔkye no nam de naba saa Sompana 3.1. sɛ ɔbaa n'adwene asɛe n'adwene asɛe ɛma mefrɛ ne wɔfa baako ɔnam di ka frɛ asɛm ba ɔnam di ka frɛ no ne wɔfa ne ka kyerɛ me sɛ mefa ɔbaa defoɔ da menya asɛm adefoɔ de na me so yɛ mate nti wɔ mu a na mesa frɛ ne sister ma ne sister no nso bae ɛbɛhwɛ yɛ biara ne yɛ mede ne kɔ ha ɔmo kyerɛ ma ha na de ne kɔ sɔfo bɛɛ na memfa ne nkɔ no hɔ na yɛ sɛ ya mede ne kɔ ha na mede ne fa ha mede ne kɔ ha wei kyerɛ ma ha na mede ne kɔ afei deɛ na yɛ sɛ abambuo ɛyɛ aba Sompana fɛ no ɔfa 3.1. no ɔfa no so te na de wɔka saa berɛ no nyinaa wo ne nnɛte fie baako ne ti fie wo ne nnɛ da sɔreɛ ne da sɔleɛ yɛ sɛ mayɛ biaa ɛnyɛ yi bɛrɛ anadwo na yi mu deɛ wɔnyɛ basabasa biara o bidi abu ha mɛda bɛtimi ani na ɔsɔre na ɔpie ɔdwane mɛda bɛtimi ani na ɔsɔre na ɔpie na ɔdwane ɛneɛ me nso meyɛ mesini ama mentimi nkɔyɛ adwuma wɔ baabiaa mene na wo nkɔla nso so num nkɔla nketenkete na yɛ sɛ deɛ don deɛ ano ɔden Sompana 3.1. ntɛmɔfoɔ nso boa me ɛne wɔ hɔ abos wahwem na wɔkɔ wo ha no yɛfrɛ me fon so wife nam hɔ ne nadwo no na makɔtwe no na mede naba saa nkakrakra wokɔ a ɔte aseɛ na ɔba bɔkɔɔ gye sɛ meyerɛ no fa mede ne to abɔbɔyɛɛ mu na mede naba nti na yɛ sɛ obi kyerɛ me baabi sɛ menkɔ nti mekɔɔyɛ no na yɛ sɛ yɛkɔbusaeɛ yɛhwɛ mu na yɛ sɛ ne wɔfa na sɛ wayɛ ne saa wobɛi nti nipa no ka sɛ menkɔbusa ne wɔfa no na de wɔbɛka biara no memɛka nkyerɛ no sɛ ɔka sɛ nyɛ ɔno a memɛka nkyerɛ no yɛmpaneɛmpa yɛtu ho anamɔn ɛkɔe yɛkɔbusa ne wɔfa no yɛkɔɛ sɛ ne wɔfa wɔne no hwan wo ne wabusuafoɔ mene babusuafoɔ kɔ nanaase yɛkɔbusa ne bla no yɛbusaa no no wɔgye tom sɛ ɛyɛ ɔno ɛna ayɛ ne wɔfa ase no saa mo anim yɛnim ɛma ne gye tom ɛma ɛnoma a wɔse yɛn famra ma akwadaa no ho ntɔ no no one wɔgye me 200,000 note no wɔgye me mono maako 6 ɛna 100,000 note deɛ nka nsuo ɛno nso so maako sɛ 6 saa ɛma ɔno kyerɛ akwankyerɛ ɔsɛ mfa nkɔma me sɔfo 3.1. ma me sɔfo no mmɔ so mpayɛ na memfa nkɔma mmɔborɔhuni bi a ɔsɛ sadeɛ bi sa memfa mɔbroni nkɔkyɛ no fa kɔma mɔbroni ɛma yɛyɛ ne saa yɛyɛ ne saa bi a ɔse yɛn sa nkɔ baabi ani ɔse na ɔno wɔfa asɛm deɛ ɔsi yɛɛ no no wɔde bible ɛna domee no nti yɛmfa no yɛnkɔ baabi ani ɛma yɛkɔ baabi ani nso so ɛma ɔde ne kɔ ne sɔfo no hɔ sɔre ɔne ɛsɛ sɛ ɔbɔ bible na yɛyɛ ne saa ɛma yɛkɔe ɛnso yɛkɔgya mu bɔ mpayɛ yɛbɔ mpayɛ no wie no sɔfo no kyia me nsɛm sɛ meba a memfa mɛkyia ɔbaa no ne ho bɛtɔ no mantem baa ma bɛyɛ wei nyinaa stay ne ho ntɔ no me nso mete obi do dɔprɛprɛ mu Sompana 3.1. mmeranteɛ papa yɛ atɔ nkonnwa mono abɛgu dan mu hɔ yɛtu papa no atu yɛ afiri fie hɔ deɛ ɛkɔnyɛ obi dodo mprɛprɛ bi na agye akɔhyɛ mu baabi akɔhyɛ no koraa no mmeranteɛ
mehu bi da ɛhɔ no afu ankasa na sɛsɛ ɛkɔda wɔ sɛ wɔnyini mehu bi koraa da wɔnyini mesɔre na wɔnyini da kwana no manka nkyerɛ nkwadaa no ɛma mefa abadeefoɔ bi sɛ nkɔm nam sɛ mehu ntɛmisuro ade kyɛ mefa abadeefoɔ bi sɛ nkɔm nkɔdɔma me ɔmu kɔkum wɔnyini no yɛ a ɔba sisi a ɛdanse ɛda hɔ makum wɔnyini no ɛne ɛhɔ yɛ wura mpaa baabi a makɔhyɛ no ano wɔden na sunday yɛ madamfo bi no mɛba no ɔsɛ menkɔgya ne nkɔyi noma no yɛyi noma nadwo sɛ meyane yɛyi nti ɔmo frɛ me fon so sɛ baabi a na wɔte dada no ɛfiri wa no de nkonnwamono abɛgu fie hɔ ama wife de ɛboa bobɔ gate ne saa kyɛna dɔ wabubu gate no awura dɛm hɔ akɔtete ɛyi no nkonnwa no rɔba no sɛ sɛ ho no akɔda dan no mu nti baabi a ɛka kɔ no ano ɔden nti mmeranteɛ na sɛ mea mehwɛ deɛ kɔ no in fact ano ɔden ɛna kasa no nya mu nso no asɛm ne baa saa no ɛno na ase prosini no borɔ wife no ɔde ne nsa ka no kakra deɛ ayo asɛm ne baa saa no mantena so mekɔ ɔba no abusua fie ɛwɔ dankyira dunkwadɔm no ase ɛkɔbɔ abusuafoɔ amanneɛ ɛma abusua no nyinaa twa hyiae ɛma yɛkɔfrɛ ne wɔfa no bae ɔmo busaa no sɛ wɔfa ase no se yɛkɔ baabi ahu sɛ wɔfa ase ho no wayɛ nsi nipa nso gye to mu sɛ nokorɛ ɛwɔ abusua no anim sɛ ɔno na ayɛ wɔfa ase no saa na kyerɛ sɛ ne wɔfa ɔmo yɛtwa hyia nso ka asɛm no ne wɔfa no yɛka asɛm no nya wie no ɔgye to mu no abusua panyin wɔ hɔ nipa bebree abusuafoɔ no nyinaa wɔ hɔ obiara ntumi anka sɛ deɛ woyɛ deɛ woanyɛ adeɛ obiara ntumi anka ne wɔfa baako pɛ na ɛtumi ka bi ɛma me sɛ deɛ woyɛ no hwɛ nie na kɔhwɛ akwadaa no ma ne ho ntɔ no nti mmeranteɛ me deɛ ne tenten tietia mi ase akwadaa no menyae no nti mesrɛ mo ne wɔfa no pɛ sɛ mede ne wɔfa no bɛfa akwadaa no ɔde ne kɔ baabi a ɔkɔyɛ no saa na ne ho tɔ no wie a wode wamfom adeɛ mmerɛ me nti na mede baayɛ serious wabere o mmeranteɛ ɛnyɛ easy ɛnyɛ easy obi na ha fi ba koraa na sɛ mɛma paa mo batiri sɛ mo anɔɔso a ɛden paa sɛ wobɛtumi akɔntrol yiri ɛde no ato abobɔ yɛma bɛ fie woahwe a wobɛduru fie no ano wasan agye hane mmeranteɛ mɛsɛ aputuo gya baabi a ɔmɔyɛ anwɔ no akyi hɔ nam teɛ busa hɔ bla mabrɛ ɔba yi ho no wowɔ adwuma mbɔ si afrɛ lako bi da megyina so nka meyɛ atɔ meyɛgyina so nka meyɛ atɔ yɛfrɛ me sɛ yɛna mehu deɛ menyɛ me ho namfo ne yɛyɛ ha de obiara wɔ me nɔmba wifo na aduru ha no na medi mirika na akɔkye no mefrɛ abusuafoɔ so koraa sɛ ɔmo ma ada me sɛ abusuafoɔ no ba bɛhwɛ no no ɔmo frɛ me sɛ mensan sɛnde ɔmo sika mesan sɛnde ɔmo 2 million ɛwɔ denkyira hɔ ansa na mo ba bɛhwɛ no Champana 3.1 busuafoɔ no asɛm ba sɛ obiara kyɛ sɛ obiara yi n'ani black ɔno wɔfa no sɛ ɔyɛ ne saa no ɛdi ka fɛ no ɔse wonya asɛm ade food a wofa bado food a wonya asɛm ade food sɛ wo soso na wayɛ ne saa sɛ na wo soso na wayɛ ɔba yi saa nti ɔma no nim situation a ɔmo maame wɔ mu fada ɛnyɛ easy ɛba sia na ɔmu su saa nkɔla ketewa wɔ mu kora 3 years mekɔfrɛ maame frɛ kora sɛ baa sɛ ɔnkɔmmɛhwɛ no ɔde boa bɔ me maame na maame si wɔsa ɔkɔ sankɔle ɔkɔ sankɔle sɛsi yɛ me no kɛsɛ yi ɔma frɛ me sɛ yɛsɛ wɔahwe mu Champana 3.1 sɛsi yɛ me no kɛsɛ wohu baabi akora no fa ne ho ayɛ fi sɛsɛ de ne ho ayɛ fi wɔntumi nyɛ hwee ne ho ayɛ fi ne ho asiesie kora no sɛsi yɛ ɛden ne ɔtumi hwem bɛ 3 days na ɔma fie hwem 3 days na ɔma fie na makɔhwɛ na na ba fie ɔmu ano wasa hwem saa ɔba fie so a problem saa nya ɔyere no na ɛtɔn ɔpaano no ɔnoa tiatia na ya ɔnoa ɔno abɔ dam no ɔnoa good god Champana 3.1 na ɔde nam yɛnim hɔ no ɔtɛka anim hɔ a ɔnoa ɛyɛ ɔnoa ɔpagorɔ paa wɔduru hɔ a wɔne yɛi yehowa woka nyinaa afei ne madwene kɔsi ne so paa mmeranteɛ mesi menya adwuma wɔ akra a sɛ mekɔ akɔyɛ nti nka abusuafoɔ no koraa mpɔ nyi ɔba no mede mpɔ deɛ nka mete 3 weeks na nka menkɔyɛ adwuma no mmra mekaeɛ a ɔmo so yi ɔmemfa no mmra adeɛ bɛkyɛ ma nakɔno ɔma asa afrɛ me sɛ menyae Champana 3.1 na yɛ sɛ ɔmu nya so ɔmu suro deɛ wayɛ ne saa no sɛsɛ yo
anma adwuma no hwere me ntimi ankoya adwuma no timinim de ha omo anti omo ye me saa to de mesrɛ mo badwafo mommoa me tinam de masɛm bɛda mu wa bre Yehowa we say yo okay bema de asem no ba ya nya na Sompana 3.1 chief producer bema usu ofre bema no ane ne kasai yo na dan for ne ba ya ne se unua no yo ni nua ne se won so o kakraka mo me mara kwa na won kasa so for we there abeg This is Sumpa 93.1 FM. okay Sumpa 93.1. yo bema ye mo akwaba just all kasa den why That's all they say. Yo. Okay. Ole kasake fidinum. And then I walk. Kakra me woka na me de so me nua de no so se ne me nua ne kan nyina no kure me ne me bla yi ne tuo na moko de nkyerɛ boase ho no mo ne busafo no kɔtena ase ye kɔtena ase ka asɛm no sabre na mo afrɛ oba no wo fa no okuma se amana ba ho bi sabre no na yakɔ oba no wo fa no efie ɛwɔ Sumpa 93.1. yakɔ oba ne fie yakɔ oba no wo fa fie ekuma se ya no mo yakɔ ne fie mprensa ɛma yakɔ no ensɛm a yakɔ busa no nyina ogitum sɛ wɔn wayɛ baba wɔn sa na ankobe mana ne afa nenum ankobe mana ofa na ne afa nenum because of say no ofa na dinatem okay and basa no oka kire prince the amanati ne say ohwa me ble ya ble enu nti na amanati ye no entu be gya bibia mu amana aka na temo ene no kasa ne ye pache no o kire ye akwankyere ba 93.1 ni nyina ye akwankyere nyina se de mbra ne ka no na yewie no na ye akwankyere nyina wie no still no ba no nto no ye frɛ na was no beto no ye frɛ no was no beto no ana kase nyam so no temo a ye call ebusuafo no fo no first day no ebusuafo no se ye mbra me oba no ho ade e mo kire ye niema anka ye mfamla fame oba no ho ade dani entom hye senga branda na anka ye mra krom wo enti ade be chia ma branda no aduru no ana mo frɛ no mo frɛ mbla yi se ma me bla ne mba me bla ne sendu musika Sumpa 93.1 mo ansa na ansa mo akoma mo ekwa memba me bla sendu sika mo ema mo de bai on bai no ka che se o mo ko no mba o sabe frɛ ye ye hwe mani mu a ya ante hwe bi nte kire na me bla nsa kokrom no mo no ana ye de asem koto mo no mi se sei na asi na o mo akasa de hye no ana ayo mo de hye ne sa nti kwa be ne be fa so emo mo frɛ mo sa mo fa ne bai o fa ne bai no mo fa no friend man free kuma se ba den kira o ba den kira ho domna se ho yo ema me bla yi ko e me bla yi ko ne ebusuafo no ne mo fa ne nya ko tena se e ka ne Sumpa 93.1. e kan no ema no fa ne gitum se no kro na ye ne sa na emomu no wo the bible na ye ne sa na emomu no wo gina bible no so ebusuafo no se wo gye mu amanaka ana ebusua krach ne buza ne se na empata na wo kire o mo se o mo fa mara no o mo ni ban o gye o se da bi ana ebusua krach ne se ne ene se wanye de net se unye mu because se go bia fom na so mo fa empata mara na se empata no wanye empata ne de ya ne se ade no unye mu enti se wo fa so nto ne de ye wo na ye na ye no unye mu manen kai o so de o so gye mu manaka enti asem no nkomra nyina nkomra no ne ofa ba akode no ta ye chi se e kwan a we fa so man wo fa se bodam no on fa sa kwan no so anhwere ma na honto no enti ma ne koye kasakasa ai ma de kwa munko ebem na de ko ba mu pa ne se ebusuafo no mi ti omu nyina aka se mu si ye no omu nyina esuro papa no because obien pese obi na nim se o di anim se o ka asem na kire papa ne se so why ofa sen sadia 3.1 na emomu no
omo asem omo ka kire ye say ye mum ne enko saman ne ofa no ye enko saman ne ofa no na no fa ane mum enye no fa asen hwe no yes da bi won me ka jones da bi ye di asem no yehu se nipa sum sin sa entia de ntina mo ankasa mo de hye no mo na mo de hye no fo no nkasa no hu ko befa so a obejam because ye fam de ne ye ya awie they say aka mo so mo de omo se ba se ye mum ya amfa no fa na nko ba bia nko samande a ene omo de omo ne hwe ye na mum so mo fa so mo na no so ho ba asem so de a ene omo ne obika eni ba sa no e di fro no mo no So, 3.1. Yeah, so no or said no sadia, say the baby dampen for, dampen for boy. And to kwan say still, ye ne hwe so hwe oba no, abla no fa na ye ne sa na. Me das. Me na na tia se so do no kwa. Me die mia. Se ka se be ma bi die mia pa ne sa be ma yo ti hui. Okonko oba ma. Sisi ubedum no pa bi kura so nkodia na ni wonachi anko ba de owo fie na be ma wo hwe nkwada na wo so ho ode 3.1 pa na ho ade mesin adwuma so etimi fa wo do wurem na chi be wie sei masa mensamra won che se oba no te bia okomu no wone ne ma na setena etesei bia wo bo ana wo te wo atuana oda so kan ma ba na ho petene se de onya yibi no timi petene ko to ba bi kura ne nya goro chama yesi na setena na mo mu de in fact of course ati bi no mu fie be se ni 1.5 ni 1.5 ni enti o me fie kura so wo be dware adwale de ebe se yi ko nwale da oba fie nso a okaso nwale na ya asem kaso mre o madwale na ya asem eya yo abusuafo moma yembo bibi tofa kakra ababa wai ne wo fa no aba me kan ho asem meni no meni na ya dwuma fie bepre we nipa na ni so 3.1 na asa de o kan sa busuan tim mo tem so no abrante betimi abo ntrani bia wa hwe ya ko beto wurem se ni no so o betimi abo ntrani bi wa hwe aduana kro wa to se o so be de o hwe abeso de aduane agya ho yo ya se be ma no se obekasa ti na no mene de kasa na eneso o kan se me frɛ no obekasa nti mo ma mene kasa So, 3.1 yo okay sofu bremo medasi nana me catch me be me so kana komanto niem nenso ti yo o ka se asofu nyina akwa okay hello kwame yo asofu nyina o di akwa ho no So, 3.1 because me unye hu me de to subio se obi saya dia o say onye hu kwame hello kwame te say hello kwame oh na o ka o say so kan say wa china sofo so a onya me hunu on say ya misum ye sofo enti so o ka say wakwa sofo what's Adam oh na no de ka obehunu de ebetue mo sisi na sofo nka we ade o na wadawo madako ya So, bishana basa 3.1 se basi dia obia be ne batinyo ne yewe but then make a chance say akwa sofo bebre so and you bitima ka ba nyina because some ministry amedano to so mawo ana tie obi so say ade a obi ntimi nyine yeda kanya kopotumi se me mase wade na masaso aye ni da bi
enim saa abrante bi ne yere de ne yere ko eduro so konfo so onfa ne skeduro na anye ye na ye ne krakra o da krakra no ebusuafo no ade be ko nyame fie no masa so fa akire ade akoma busum na ono aye ababa ne krakra no enti o hwehwe mu ohu sa ababa na no so mu fa 100 million la metne te omde abo 100 million command na wadawruma prakasam ababa na atiasi kuromi what I say enti se obi se wade a ontimi nye ne enti kwa musa ko no fa no my big mistake but e yani ha ne obi esi wasum ohunu ba bian fa otimfa enti ma okai nanso enkachi se Japonia na se nana ye nana din komo wie na bibia si a mumfa ne mra ma so so pana yi 3.1 na me be fie so ama ne ho to no monkope ne mra yin kapre bia ni monkope ne mra yin nana so for the wakasa o nana wadawro ma ni age o mumfa ne mra me tuan ma me kasa because two pen obegina so ada se wo yire be kɔ ho ana wono ba besra no na wa kye ne kra obi opebo ne di bia sa ne te onya kye ne kra pe we enye to no de ne hyeye eye yawa no eye kraman enan ena wo de ne nam eti wo be fia obi po obi sum Sumpana yi 3.1 ne so sisi na ne ye ko ena wo de nam eti we so to de ne kɔ bosu no obi ope na ne gese wo kra no what's as was say wasem e wo se wa bra so fo binum gidia memde na so emu akumentu wo de Japonia saa de ade we nko ade wo de wo atoma koma so bomba de fa ne bla me fie alware fam so ai asane ade asofie na de America ne se ewiase wo ho Sumpana yi sometimes ana me yakota o mu na chi kakra se oni pebetimi ye boni biteni nwia onwene ho ya na mu ya wo fa ase se wo mfa ne huhumu a wotimi nya ne sa da wo fa ne huhumu eto ko wale ye no unya apam no enwulem ana 1 2 ye ne ye wole ya ye ntimi fa ye gidie nyina nyame mu ase ye kwa asore ase ye nkɔ no eno susu no esiye hunhum kwan e ko hunhum no onyame kurafa ana Satan kurafa se Satan de no ho de se awrade de now because Satan so mu a ɔtwe ntem awrade de no to no boase ene se wantie nyame ne amanyame ankasa amwa wa minim se Satan betima twe do akoto amaneyem me ka se ye wo fida da mu ababa obi fidu nkwawo oba street say miminti no nam okuta ni bag ketwa na wo hwe dressing pay kura no na nshaka awrade nyakopon se oba ye opie na so no se antim pa chewo me hwe odi fopo no se hey wo the dress wo hwe odi fopo kata che se bie kodi kan bo me e bi ko paka ni to meet me chamtem me because that time adwene nyina gina dwuma ye so eti bibia to me si nipa bra bonto wo kra no ese obo ho bai wo hunhum yiye na o ma wadwene esipi because Satan kane no na abusua nya contract ya ana na obitimi nya wo ba na de obi kura gemfikyire na otu hu maami obebre me ba wi obebre ka hu se tumi bi kura atwam otimi fa eye adwuma nti ye hwe ye hu ye ne de ho manyame ye na abrabo no wotimi akontrol na de meka akranse katache wadawruma yema nipa nyina hu se ewiase tumi wo ho etimi akyinye minyi bida mabo mepo achewo mahwe wode agu na mabrem ho ase because enkyerege wo so wo yesofo wo ye difo nti wo woda ho na obeka wa na the bible yesu wo janka onim yesu wo jeri dwale o yemfa nka wo wanim pa ba fa bonu no onwane enti saa kakabe se ma hantan kukuku no saa niema no menkyerege because ewiase ebi chebi e wo hunhum bo mo chiri bo mo ebi chebi biribi tum biribi ebi wo tumi mesi mia kasa mami wa wunti me dere kasa manyeye me tokro pot o mo bag that time na menye skan koto gas me ko mama me ka chem se he me di one be sisi wo me se bi agro ana mama die nana wadawroma ho fa me ye ana mama ye be fo minim kasa wo hu
minim teso hunu na na wadawroma na maame atima ka chance wode wo ebesi so minim sa go bie bi na wodi ampania pa na o ka chere ko police me yi na die etu kwane mam ya kyerɛ tum asia we yi ei me maame a mi nya kakram de bra no sa wakɔgye contract me maame ase na me kan yo enti enkase tumi ni hɔ tumi wɔ hɔ na ne nyina ne sɛ wobɛbra ho ase na wɔhwɛ no kasa yie enya kakabensam na ne wanya bia wo kɔ na wo ba o ebedum lebi no hwe na kwaketɔ betia mo no we ya abra bo nyina bese nti ya na mo hwɛ mo ho ye ba Yesu ti ase die ba bia wo chi bia no mekase mi bu sɛ mo mfa ne mrɛ me o Yesu dem na wotwe pepepe na ni so nyina bete ama na kuma satania tu hwana mo asane ade so fana mpacho we dey message bisa anya me boni wo na na boni bi ani no na ya adwuma wonti menye bibi ma na mafie na na yebetima yi bibi o mo nkɔpɛ no mra yebeti ka me kase yebetima yi bibi on say wa befi Yesu sa yare no otentasuo egu obi ani egu fom de sa obi ani ka wo say etie na nkɔkɔ na so ade nti wo ka so nkonsuo ni because se wote nani no na wo mfa nsuo ahoro so bi abo sia ne bi kura bɛkɔ nani nti wo ka so nkonsuo no nkɔse nsuo ahoro so sɛ be ya abo ne nyina bɛkɔ na ntenta nyina yi nti am se o mo nkɔpɛ ne mrɛ me that's a very big na o mo nkɔpɛ ne mrɛ that's okay omno bremu yo kata chwa me dashi ene de nkwanje abafie you good de pa no nkwaje ya bafie ya ba nya medru fi de me nwe sika se de na chese amaye nyina ya happy na wo so de se sinebo na do ko ope bia kokotoko no ya nya na bro nti me nwe ya dashi ese no we ne kire se dwumadie bi ye de ne ha bia no ye wo nyina so because obi obeba bia na ade odi bia no adon of the day no e pese eye kama nti eye akata cha so won asem aye kan ye hwe no ma bi se no ma bi abusua bi ya ye ama enkwankwa e ba no na me ampata obi abadwen se me nko fipa ma wade den so ya nhyehyɛ ne saa e wo kwan bi so eya beto nipa adwuma hwe be kakra no obi abe so ko fipa ma wade e fipa ma wade ne sen e fi asika wom ko so ne Ghana ewe obi anu asebe oye sikani a ya bɔ ne maame be yeda to obi abe prese o ko fi a ne nso nkente saa abawe sebe yenwa be me kwan bi so no ye betu fu se so fo obi ade a enum no esese wo kɔ because asante amane etisa saa na ebeka ne wa fidi kese saa na meka no ofo obi ade a okofie na akoye amane na amamre na ye wo de a ewo ho se no ma chei nanso ye kan ebi abusua pani e wote abusua ni mu a ono request se na esanka ba ne ho ade na esanka ba se ebi ono so yire ofa no it take so many years ansa na okwa ne ho ade enso aba se no wo ye abusua pani ti sa na obeka kaka meka ne se be man wanya kwa kofa oba ono na wunum be me wabre wo hwe situation won na mu bebia se wakohye o kana sem me bie me pono na wonini egu okuta nkola baby kwakra o san kan baby kwakra se esaye se oba no busa no question se akola no ya na obun nkola no se wote asese ekura se oba si nachi ekofi okura na dako okroba okroma bi so ma baby so ana o masika bi so na nkola jija ngwara so age na obi na obetimi a challenge oba no sanete omunu age o betimi a challenge ma me no ene wo bi so se bi sai ya ba ni tirimu no se basa spirit ya de ne eya adwuma no akoye bema wakoye boye oba kro waye bema etiji papa ya papa na sem na no odin na ye futuo eya disua ma obi a wo tie yen de bia me kasa asem mo sa metifo amu okuro mu amu ade wa wuti fie bebro no bi so a wo de wo si bibia ntimi ho wei ene programming ene obi a wonam wiase bia hu se no spirit wo wiase na tumi wo wiase itu wo ya de a dwene ho wow de be sere ne se ya papa ya me ya se ye frɛ no ateko ye nim de nti a ye nka se wo boapa na sabe mpeduasa minim se sabe ba man okofa wo bai na sabe o si dan ma no East Legon
muti asem ni yo ene wa ma ne ho ade no wo se oba busuam no obeka se mi kura me ne te no o ma me ho ade ne nso agapade a wa ma me wo se wo kyena wo bia no nti wo fa momo abo mo na mo mra samenka busuan ki aduru wo da koda wa ma de achi na katacho na ka mebusa kakra se minim de ede be pa na wo oba no ne wo fa ne ntem se o kasete ano odi ni ho few wo ye ne den because e nam yi sabi e kura ye tia na ye kan nsem no sabi obi ntimi fiti prekupe no me ye sa ma ne enka ye sa okay omono sa wa ba musa nyame na ka sa se mo mi yi ano na upon ahwehwemu ayaye no ma menyina so na menche bibi mu se be ma na me ka se me na ya adwuma fie bibiri oni me so meni no pa ofre me wo fa prekupe na yen ye frɛ no no wantumi ankasa de na asma one ye kan ya na nsɛm bi gu ahoma so ne sɛ on enyo no ayo ba na sa okay Sumpana 3.1 no hwe okay na ne wo fa asene kura so nye ne hwe so ayi bibia ne wo fa asene no ko de beche no ti wonya ne hwe o sunya sa na o kan okay wo se wa sign o usu ne kasai sa ma me kan se usu ma me so me ne kasa bi me so me ne kasai ma ye di nkomo a ono kura eche me ne memu a kosi se ontumi nya sa de ni tia na wo fa ase onye ne hwe okay e wo fa ase ne so nya ne hwe no aye ne hwe enti na abranti oba na me bisa se wo se be ma ne gitu wo se be ma no de nsam ye no si ne bo se sa me an ma ye sa de okay yo katacho me da so ho ti ba bia asem na kodu se akoba sa na so fo ka sem bi me ne ya adwen baabi am ne ya adwen ne se katacho Ghana hanum obi a waba wo dem abewi ade na kromfo a ya che no maako ne timi kasa ame na mfaaye maako dodo na waso mu ko senya mea de me yahu ene no makaka ye ne yanim se wo bi a obeya ade tia obi ama na wu obi obeya ade ama na tia obi a wasei se me wasei no se wo sa ba back abeka se me na me ye ne de e maako because ade no esey a akwa bi so na kakra me medwene ho ne se ba bi o mu ko ya nipa ne ka se mu nkobu sanso se enyo no a mo nsamra katacho o ka se mse o ka sa wo se o mu ko ba bi e no mu boss ne wo fa bi na emam no mu nkobu sanso se o mu ko ne wo fa ne se enyo no nsamra sa nipa no e de no timi ye boaye because ye o fa yi o deny ba kakra me ka ne se abusua ne nso amu abusua nim no maame a wo ba minim sa ne maame ti ase Mami awo ba ofa no menya so se baako mo se baako so je so on de one ne akra na ne boni bi ase katacha se enna yenwen san so onye ne bibia ba bi o mu ko ye na o mu ko fie ko busa ye no atin se wo ko na nipa ho a oje tum ana ne me enu kwa ne ko se ba bi sa eti se na me gidi ye se katacha o ye ne papa ne sa ko ba se no to get se obaji atum se me na me ye sa no enye yize emom papa na muko no hono ya wo ka se munko na muko ne so so no no amon sambra e de no ye de aboye okay akwa bi so omono kada jaw sa papa no kura no wo ka se mo ko na se nya ya mo fa sambra ha se anya ye kura ye me ye were ho because in prempre okura pimini in prempre de sofo agina sa kwara no duro ne nkyanya asofo de se ne ya na wabam na me ka se ne ya re chiche se na ya baniti no ka me ka besi so ho ayo eti me da se kata chaw eti se hono amwa opani ya se o pamu friends o pe osun akuno na se o bu to ko dia o to suntu o suntu a na o be wuda ko tia ono aso wan sha obre ka wu ko dwa so no kwai bontu mu de na ba sa ono aso no na case we me gidi ye se ye di nsem wa ye ba ye nche ye di nsem bebre wa ha na asem we asem a me gidi ye se amanfo mu wa kire ebe pa asem we ne pu masi bebre du pa ye no na me de mpaibo ani gidie e de hye ye nwia sofum se ni gidie ona babo mpa ya man o me chese ade bia se o de gidie ta nwia chi a eboa
ye di gidie ta na ki kwa bi so ene yɛmfa ni agro because opani ɔte wei pen ya wɔ fa mu no sɛ yɛ me bi anka minti Nani abre. ɔbrɛ akwa bi so na abusua no nso no ɛne papa yi ani ne ye baabi wɔsi wɔnyɛ adwuma na wonim asɛm a abusua no yɛ nyinaa ne sɛ tama wonya adwuma a wɔsi wokɔ na emu akora ne medi ayi kakra ɛwɔ ne hɔ na wokɔ pɛ sika ba because yɛn nsom a yɛkɔ a yɛbɛ nyina sika sɛm wɔn mu nim sɛ saa akora no ɔmbɛfa ne kɔ a wo brɛ ne ade nyinaa na bɛgu wɔn so nti ɔmbɛfa ne da baba menka asɛm bi edu wiase a papa ba yɛgye edu mɛ bi a nipa nya aboa yɛmfa nipa wɔ asase deɛ abusua mu tie yɛ ɛnna yɛ kan obi abusua mu saa sɛbi mpɛdua sa sɛ ɔbaa bɛrima kwaware ɔbaa na ɔka for better for worse a ne sɛ ɔbaa ne kɔwu tɔ bɛrima no so a bɛrima ne nfa ne tumi ntumi nkosie wɔ asantea because waka for better for worse adan na nka waka for better for worse onko nkosie no saa na akwara no sɛ sɛbi obi bɛgye no ware no wɔne na wuma mu enum yɛnim de nkola yi a wawo mu da so mba bɛyɛ eti mo de hyɛ no ɔbaa yi sɛ wɔyɛ ne ho ade wanya ne ho ade deɛ no deɛ yɛka hɔ ɛkwa bi so yɛmfa ntufo ɛwɔ hɔ eti papa yi kɛsɛ wofa obi ade de foda wofa ɔbaa de foda onya asɛm de foda ɛno ti wafa de foda eti nso mo hwɛ ama mo de hyɛ na sɛbe mo de hyɛ yi sɛbe wɔ cars bɛɛ 5 bi ɛwɔ nantwie bɛɛ deɛ hɔ a ɛne ɛso wɔ yade a ɛkwa bi so kiɛ tu nipa hɔ ama na bɛtena ne ho ɛwɔ ɛhwɛ no adasa ana bibifo yɛ pɛ baabi adeɛ wɔ na mo baabi hɔ no deɛ yɛ pɛ ɛyɛ saa ka hɔ eti bɛɛma yi yɛnua sɔfo yɛde mpaebɔ taa n'akyi yɛ mpaebɔ bi a obi yɛde taa n'akyi emom yɛsrɛ sɛ ɔnfa ɔsɛ nyɛ onyankopɔn tumi ne mmra no so na wɔsi yɛmfa ne mmra na wɔdi wɔkyerɛ yɛsoa ne de n'akɔ tietietie mi amɛka ho bi. o ka ho bi ayɛ bɛ. o kata kyɛw sɛ o deɛ yɛ ni ayɛ fie ɛsi ɛboa na akɔ maa so ɔkyɛm de miɛfun bɛto aboa no. bɛtɛ kyɛ. yo mate. ɔgá de obi ba yɛ fún ɔmɔ yo bɛrima yi ne nua no ɔkɔ abɔnten wasan de vim aba dɛm ha bio na ɔbaa sɛkan wɔ no n'anim nyɛ me fɛ nanso sɛbi ɛnyɛ ado a obi kɔ fom no ɔkyɛ bisa sɛ yɛ dɛ bɛma wakɔ abɔnten aba wo ba no wode vim paa na ɛba papa mpahyɛ me da ase ne nyinaa ne sɛ tɛm a mekɔ abɔnten na metie sɛ papa yi busaa sɛ ɛdeɛn na ɔbaa no yɛɛ na ɔfa no nti a ɛma no kɔbaa saa ɛma na papa no nso kyerɛ mu sɛ mo ne no kasae ɛma ɔ sɛ wɔnyɛ no hwee but sɛ papa no ka kyerɛ yɛ sɛ wɔnyɛ no hwee a ɔboa mewɔ n'anim kasa ayɛ kyerɛ sɛ ɔno na ayɛ ne wo saa asɛm ɔka nyinaa ɛwɔ me phone yi so pen drive ni matwe egu pen drive no so de wɔn ɛkɔ ne nkyɛn sɛ first day second day third day nyinaa kasa bi ɔka bi a ɛwɔ phone so wobɛtumi ayɛsi sɛ ɛnyɛ na yɛhwɛ ɔboa wobɛtumi ayɛsi adeɛ adwuma paa wode nea wanya gu ato bi a mana mpompono hɔ yɛ so na egu yɛ phone so ɛkyerɛ sɛ wɔse nyɛ ɔno ayɛ no hwee no so so ɛnso mpompono hɔ yɛde tare mu a na yɛbɛhunu baabi a nokɔ katakyɛ nam sɛ yɛnwua bɛma no megye die sɛ wɔtie program because onim sɛ ne yɛbɛka asɛm ne nɛ asɛm no ɛda no katakyɛ me ne wɔyɛ adwen sɛ wɔtie ne nka akyi wɔdeɛ akura sɛ maka me nyɛ nie sɛ wɔtie a ɔno nso bɛtumi afrɛ ameɛne no akasa because asɛm no akɔyɛ bɛma yi wababoa program no ama no ayɛ dɛ ɛna katakyɛ nso asɛm ɔno nso bɛtɔ mu na nso ama no ayɛ dɛ kɔɔ so wɔ sɛ menyɛɛ wo nso so wayɛ ɔwɔ evidence it is papa ne tie ne a menim deɛ nti ɛfrɛ no a sɛbɛ ɔkate no to ɔno nso meɛhu but ɔsii no bɔ sɛ ɔne yɛbɛkasa but ɛno no a okay ɔhene yere brɛ mu ɛna afei asɛm no bi a na yɛ anwie ne fɛnkyem ndɛ ebi a na yɛ anwie ne fɛnkyem ndɛ na asan wɔmfrɛ abusua pɛ mu a wɔnom wɔ akoma pa a wotim mu tena no ɛnyɛ dɛ na wiase nso yɛse aboa bi bɛka wɔ a na firi wo ntoma mu cause obi mfiri abɔnten kane no na yɛse obi wɔ hɔ a wɔtumi gye contract abusuafoɔ bɛyɛ obi wɔ hɔ nso wɔtumi gye contract but yɛnka nsi so dua dodoɔ na ansa na biribi ɛnyɛ wɔ no anaasɛ biribi nto wɔ no na obusuani no wɔ ne mu bi abusua dɔfunu ɛna Asem Empe Nipa
ka brantie kofa baba wei wanye ne ho ade ena nkaka akobọ maami anase yemfa ne se sabrempo na nani na ho a woye ne nte sa ato no maka bi mo no hwa ho keka ebusuafo no befa so e de aduru kumase ase no na wadaroma ketacho apart from insurance ne kurampa wo ka no wo be nyansa abode na nka obi ka kire ne ba se uwu kula me banwu denti no menya sika enada sa wodwene ebinum kula mpo se de omusi dwena oti ase enye ye Sumpana 3.1 na me bisa blantie sa wo ba ne maame wei wo se ne maame nso abubugu dem nka minim sa maame no ne ho odin a woni na ebia ko betimi atie gyina ata ne ba nachi wode aboso be bɔ ne yam abusua na ye kwaye wogyina kira eyetu na so no ben ho adua bia wo ba bia esie na nka munua ni mpɔ wo mogya koro na ba ko yi nanim ese wo se munua bi ba na se wankasa ye obampo na nka munyina makama no atum papa no aisa sabonsam ana ana wo ye nyankopon Bible kan ye nenne esan adasa ye boni nti ya na the Bible kan ye ntimi emfa nya adwuma Bible se ma ye nsuro de wokum honam no ye nsuro de enko betimi akum okran so obia na obetimi age okran ata ne ne ase bonsam krampo no try ya wantimi de ameka nyina ne se abusua ne se wo mu tie yin a edi nka be maka fla wadi emia de wadi bi ka fla nyankopon won hwe so ba bia wajeje odo akọ bedru ya no won hwe so na emre bi asem bi siye papa bi firimu na busua ye wo ma adwen se wo mu be ye ma no konebla e ma no kula ye wo ma adwen se sa dia yenko court kura na nke yenko je karata na ye fansie papa fi se papa no wabo bla hwe ye se busua ni mponim se wanya hwe wanya japade bia mo mu ana se wanya hwe nti no e no mo ya ne sa enso eduru ho no na e ho ne ye behu nananom omo matutu ntoma eguso ehye ye chachaw na ye to abasa omo wa kokko ne ye ya ye dwedwe ye boso ye de ye bo kire se omo eye sabie son nananom enti no ye bu saa de do so enye ye efiso omo busuani enu no eya mpa aka ye gitum ebusua obi kwa wale obi a anaso obi be wale modeshi a still ano wa ye modeshi e ometo no wa be fem no e de de afiri mu ho na we no kura de wanya ne ho ade o be me nitimu kura wa asempa obi kura se wanya ne ho ade me meji ne firi busuani bi asem enti emma ne na bia nka meti wo me ba ye na nka no so de nkura na hwim oba no obe sabi obe bodama ne nam ha nkom omodam ne nam na so wodwene wo ba ne ho nti no wodo no enti na wa place a hwe se obi a na adwin ni ho na wone ne hye dem anadwokola mpo no nanka wo fasika bi dia wo be me yam anase enkwadai mu bi anka ye ka ne sen nye awrade na ye wo mo bambofo a enka mo beka wo masem sen ne kede asem nanka ye betie na ade awiase wo sai ade aya na ne sai na enye yawo na wo sai siesie no eno ne asem no papa no se de be me nua ba betena ase no mayi pen drive e de a kire yen esa se recording sa wo ne phone so adanse phone so wo ho ya wonum nyina di adanse ese papa na wo se wo ye omu wo fa na baba wa ne wo fa no wo to na num tuo ne si aduasa mienu a ne ketra ma santa mo no e kama dasa eteye se eyi wo no a ne mom ne wo fa ase no akasa de atia no e di abone nko a ena wo fa se de be ye wo akasa ne mema na adwen homa na te mema na bodama ne na mabonten dache wo de esu enyansa ena abusia ye atamfo ne egum ubehu ne kwana mo kwatena se atwetwetwe no be sere wo kwani wo de ni chegwon na ehia edi wachi wo de pamon obesra cha fe ene nipa dane abo ahuriye
ye no mo pa ni tirimu moja no esum nko a eti me ka kira busua de se wonu mu tie nya ababa wa de ye omo de hye wa wusesie ya nko beje no ho san bode adi afa na nke ko bu nkonta aduane ye beye se ya nkopa besia se mra eba kora omo beje jiska na hye omo entomem no nya asem ketewa eye ne ka beba ye besa de be ma idi ama no eti bebi omo wo bia omo tie ye dunkwa de nchira ha ya kwa anwa wonu mu mla mehwehwa ababa wa no no omo nko enko atake wo mu wofa na wo mu ono na to na no mutuo se nam ne so ena saade na si no wo mu nko dile no na ba bia wo fa ya ma baba wa no saade ne ba ne so no won san nyimfiri ne so na na me yasa wo si wonim papai na one na ye adwuma pen omini no ba mu onya na adwen so se wonim ni nti no asem na bedru asa bedru wani una ati dwom nti no e bia obedodo no so na kame frase me kura kama kase me no nti bet me na menye sa hese obi a wote ho kama o ton ne pan no obi a wo di ni dwamamu num ese nkwada ne kolo masetena te sen ebusuafo ne kola nti no wo mu ni abadaye kakra e ma ni abusua ni mu e kam me fa nkola ne kola nkase ne be ma so oba ne na ne wo be fa no na wonyale enti bia wa yale dia hwe no na ne ho nto no na ka mo fa nkola ne kola nkonkotera mo nchen na mo nhwe o madidie be ma be da no akoye adwuma pesika kora dia behwe nkwadai okokora na ni said na chi okay ti me ka kira wo fa ne se wo tie yan ya friend na homa no minim eya na akate se wa hyada no wo kate na o ti ase wo nwuye be bia wo fa ya o ma baba wa no eye saa no wọ́n mẹ́fà ní nkọ́ anyẹ́ sáde na mi susu sẹ́ ablantie wa bẹ̀rẹ̀ wa yẹ bi wọ́n fa ní nkọ́ ma ní wọ́fà no yà wọ́n sẹ́ wọ́n ní tó no so no anaasẹ́ na ebusuafoɔ no ewọ́n sẹ́ wọ́fà ní nkọ́ nkyɛn deɛ wọ́n afa n'ankɔ wɔn ebusua so no ebusua no bɛhu sẹ́ wọ́n ne nabo ebusua no hu sẹ́ wọ́n ne nnɛteɛ ɛna nkɔ ɔkɔ yɛ ne ho ade otu anamɔ bi kura yɛ n'anya yie eti ebusua no wọ́n fa ní nkɔ ma wɔn nom no manimle omu wofa ne so no ono so nsa ne yade owia se de wosika no onka se one ababa wa ne ntena biem ne ho to da obeje no no asa ne na tena biem kata chompa chomi das mesme da wasipa abusuafo abadwafo akasawie na ne kata chobe ma mekani abranti abusua boso bu bi se wanyere ho ade nanso emamu num a wone na wo no menyini se store bia obenya sa ankwada ne bi wu bema bia sawofo ba na ne nwoyi na wantumi anye ne ho ade a sadwuma kro na woye no a na woye a woni ne wo amu no wantumi anye ne ho ade oboa efisanga ne wo yere de yanka bed no wo fom abranti ya che reasons ya nti me kra metie na chese ne ma me no kra no watato nkra se ompese be me be ye ne ba no ho ade wa bra woni Ghana Champana 3.1 on fantwe no sete sa sente sa de asie no anya asie wie menyi ndi se nipa obeyare edawusu wowu na wo ni nua bia wabo atimode pe wa kogina ni se ada no nya ade o me ka se membi nanso wa mamenti membi ansa na se mepaja wato kem mamdo wato kem yetwa saa enema mfumso a waye bia yetwagu na yepe na yaresa eti mesre abusua no wo ma anya ade 3.1 sabre obey atinkense yi ankwada num gu be maso be me wo be de kra kwa yadwuma mfie miensa ba wo so se wone ne mai PSA kra ma se PSA kra be 11 years so omo aka nyina se ni pansa da won ho ebri be ne be mai enkwaya dwuma na senka enkwadai ewo busuani bi ho a ka be mai benya hoden aye dwuma nanka wode ebi ama nkwadai enti be ma me de kakra me kan se wo mu se sofo aka se obesa no yade de ye nyina ye de akoma eta ye chiri na duru de edna ese ye de ne ko ayara sabia ba bi ehwe adamfo na ye de ne koto
ono num no lagatin no a megidi se bia niema beba fom kakra if say be my what na musa nkwada num no guno so na obetie say wakopie ha wakose obi ade ebi na okose obi puna police for the sakeka na kakra say so o consider hwe so ahomete so obi akoto ne provo for China do ebi na wode bo akobo boso ase no wo gere do enye wo de che enye yie enti mesre sa ye nyina beta asofo achi na wa yebi no achi no me de 2 tens esa kwada yi ya ne ko ayar sabia ane ho a sempa ye de ko ba bia na be me wonya relief wonya na sumdwe kakra na wonya kwa dipa be hwe nkwada no me gidi se eno be bo asofo nya se bia menye wonni se wobetumi ahwe on yade wo nanso metwase na we no enye akobe se wose catmatic oni bia na wadawruma ayaresa ne beduru ho ayaresa ne beduru ho sese na gese ye pe ne kra no ba ma no nani so ti no ono aye kama etena se kakransa asa ne de me ko hospital now o de ne ko enduro no ebi aba me ho mo de nduro ma na ma ye tan de atiefo ne abadwafo ane be ma we yade sese de we for going to compromise ye nyina adwene akoba nkurumu se ye dan na masofo na biaka ne se won sabaka no na pato on fa mra so fie ho na wada ro man saka na on frame be kira mena akọ on fa fom keke ene ntuma ne net mosquito net wo be kata no ntuntun ene bo 3.1 modern dabi u ko tan ho hwere yade ko mbekum kwada no because minyi ni sabusu na ye ready say on bedi dia man kwada ibi adi ni se obeja ye enti wo de master wo de siawotre ensem bi ohormo a yentimi mbọ napo ewo afidie so ye ko fitie mu a ye badwene ho bi kura de Nyankopon aka bi kuma na o se maji ato me ho so se be kwa akotana na chai na mahwe no so papa Messi ni be the same thing ono so o tie mi kura ne ba etware almost 6 years ono so the same thing also Messi no so ntimi ntanam so di nyamre onyamle no ne utimi kura dwumaja ge na ofie enti also onyamle sa also do no so kwada no ne yeka sofo enkwada no ho na be hwe enkwada num no enti wo de mesi ye ko fitie mu a ye badwene ho ne ehunu kwa be fa so why mera mase abrante yeah we yere ya 3.1 say o problem no is 50% solved ye chimi no a fa de ye de akugu because I receive mun sem a sofo aka che ne no we le yemfa agro bi anto nche ya ye de yedim se Onyankopon beta ye chi ameneme nyina akoyie Nyankopon pa ye nyina sisi ano woni se da nim ba bi owo pa Umano abefi nyame be yere adwuma ye kan bi kura na wo kya no abefi nti obefi a se ye cheche no kura mo me cheche no na mo sofo amane sofo se onim de obeye na you kura ni obeba odi esi from a obeba don't worry onanya na meka se yade ma na mra wo se na de nya na obeye sofo yeah specific yeah me no na ye adwuma me pa chaw yeah specific woni me bi me ka se kan wutimi ye bibi ma na befia na o se no de wudi na ye na sisi a o se wo beba ne kura se esi from a afi ne sa gidie na ba ano na o ka se Yesu Kristo ete ntashu fa ni freni ni o mane ko horo ti se ne wasa aka se obeba afi nem se wonkonkon na ba me sure sa afi na aba ni mu nti
Bema. Pacha suffer say adwumre na akyina no pa. Oh suffer don't joke. Na wadawro ko beba. Na obeba. I mean your program am very serious. What apart from say bia your office did agro. What obeba. Me your program na we serious. Yeah esi say lie when you do ye and you sorry. There's a small work and a many people be assassinate you with you. Oh nana no kranya me ne ye humpi. Wadawroma yesu dim tim so ba onye obi tra no ho a bibia be kama oda ye ho adwuma no mra se ban na edikai oso beba inshallah obeba na obeba baby aka do no mante nka wadaroma kwadwo me na menua no baby waka do bi amane no amfa bi meka ho why oda bi otim fa bi nka amfa meka se first wo so obeba na se o so first na me se ye man mra na asesa de wonye ti baby wa ya du na me hyewa amane nka ho emfa bi meka ho bia bi me na menua no why So, Pamela 3.1. side na say the tiefo ye nku bi ko menua no Yes, ona na me ko so na me say ye nku bi me say tiefo ye nku bi Abo mi adabi it takes two people to tango sa nipa mi no ko ba ye kura bo mu homa ti ye nku bi ohunu ba ye ba ko homa bo mu enti ye nya di gidi enti me ye di gidi attachre wo da mante na me hye swede so so enti ame me de fini ba ba kire wo so okay enti ye de ze asem wo ya beto ha na yi anya serious ayi enti se no me bi pie kakra no text message amanya ne course o manya no obi aso de attachre anya gudie emum de wo mu ne se na katacho se be ko fitiam na me susu me adwen kakra enkura no se wase ba no se betimi de animanim enkura nim na komanda ne ba no ya se ono wabubu ono so bubu ma mena bubu oni nua bia na ni nua de obahwe o te ase fo bahwe ade te se wote ho katacho na won kasa wo so wo ma ne oni nua e ma me no behwe na ode bo abo na anya re se sa time no enkura ne betimi de enkura na koma wo ma me for the meantime kakra ne yetima ya akura ne wadwuma hwe se oba ne ho to na masa e wo betima propro ho na de aden o ma de akọ because abo bi beka wa on finish nkyerɛw de akɔso no abo ne nya no on finish nkyerɛw eti de akɔso no de memem pa ebo ne sɛ wo maame ne nkasa tama na ɔha na ukoyire ne de bɔbɔ no sɛ wo de nkura ne kɔma na onya ekwan kɔmfa bɔ nkɔmbɔ de bi mu na de wo yare no wo yiri sɛ ye beka nse busua na pona ma wo ekwan bi so o ma pona ma eti sɛ de wo mu ne sɛ ɛsɛ nkura no no maame mo kasa ana onwa maame kasa de adu no wo de asɛm na bɛdna Mmrantehene na bedwafo wɔ sompa eti de yensu asusu ni eti mesamo nye nkura num no emma me na me gidi ese de sofo aka no enni ba na ai boso me miensa eni afi ewo Yesu din mu azeme aha so ta se ye bibia wo ye de gidi na takire me na me sofo me se me de me gidi ne bibia wo cha kwa me de me afu beto ye ne wo da mu nyina wo cha ye fa ye funto amu asofo because dwuma de we nye ono nko a di me nya force sa me so pacho what why you ready for your full to pacho da bi intintim kwa fe man ni so no aba what why you ready o kra o se en secretary en todo ma no enkura wo dem se de ni ade so o kra ne ko ati one to wa no atopum nansa ko no wote de oti o so di me for so se wo ko tira bo ka wa kuna ko ba bi ngadi ji ta de so jibie no obi a ankra ankra aburagun zuom ankra ankra ntime so obi ni wa betima force me se menya konchene wa bra menya madwene se meya konchene yeah ana tefo mu tie so mo moye mama e ba ma no so be sima kakra bi na fi asema kantin kan ba ko da ho ya san mara so number no 0551 931 and I cried a woman and nan to more number you mama hello Mmrantehene. Yeah, Wani. No mojumo. Ajuma ye. Yeah, we ya kitu aba. Pesa person can tell you that aba. Aha. Ili bibilia na di na nyano na semne ye ma le papa. Anya so fi na suma. Nka ya wadam de ntam so nko ba ni samla. Odo ba no ya wadam kwa o pa mesima ba ho china nu na se ni ya ta mesima ba. Nko ba ni samla msu ni lo ko ba dia. Ni ho ba so ni bitima na nya ma no fa.
Ya wadanka on for bar picture amra ne be ko ba I bi. was one thing when you go one picture. And ya wadan no crazy it on for ban picture na. Ne be ko baby a bit ma dani. E be yi sta dam na ko no fa no so straight. Am ba no no. Me da wa se we dey sofo na akasa kan nti ya hwe sofo. Ya bra Hawaii. Anti ene tren me ba. Me da sipi o chan nyimre be ho kwai. Mama ya hwe fofora wa basu sisi. Hello. Around the radio. Ya ja dawa kwase. Asemo. Rate wa mancha masufo. Asem. Ayi ebu trabo ma ba so am de o se beto aba no. Rate. Wose kura yentina okra yentina mo to ma no. Da bi wo se en chirka tachi en todo ma no. Enkura wo dem na force no de ni wura wo to ma wonchi. Rate ebu na utu no. O satana na asemu na misru. Misri papa ba te persa. Abribia o satana de sa eno ba ya na kanya juma no so koso pa. Jaba so body Rate jaba so body na mbo no ma samwa ni ubia so fo ni che ubia ba so Rate Okwanye. And I say hello. Hello. Yeah. Sumpa market ya pampa. Yeah, sumpa market ya pa. Ranche me chia oni abeja fo nyina. Me ma badwa fo je so. Me de wadu news swami. Ya de na afia, me ta se news swami bola so. Ranche ne se. Ajwa de ne manem na program ya fene pa. Yo, wadaruma. Afen so hene yere nso wakasa ne pa wa tufo pa. Yo. Nyame nhyira no. Yo. Ne kyira mo asamu asem no nimpa no bo afa busa se yo nim no se na ke de si se no. Ye da mo ase se mo asa aka bom. Nyame nhyira mo abai. Ye da wase pa. Hello. Hello Nancy. Yes sir. Majo. Yes sir. Ba wani. Ma mo ni ejuma. Yo, mejo so. Maya di mjuma dia wudi ni hai kama. Yo. Ya mo wa ba so atna se oni. Ai o hingire ni na nyame kama ho. Yo. Amo ku na mchun ko. Yo. Bye. Yo, bye. Majua. I didn't ask you canon. Okay, yeah, hello. Hello, I'm not a mama. Yeah, you so. I'm Diane and Napa Bosom because I see Kufum Adinquanta. Nana Pabosom. Pay Abosom and I make a say. Hey, Obedi Chabosom now so Opa Bosom. Maybe an animal bosom and a sumo. Medase. Nadia make I really saying about a some walking. And you know, Mosi or yes, idea no say Makon and Nimako Kata from Nathan and that's open salary say 1 year idea now. Also for kasa bibi mini abako so afre ono so afre na je mpanyini se wo bi na wie bi enti kakra me meka ne se momo so fo nhwe kiri kakra na se anka anasa amawi ya tabo so mention bi no bagini ama no ho se ya se wo bi na wie bi kakra meka no no me da wase pa nyame sha pa. Yeah. Yo, hello. Sumpana 3.1. Yeah, Sumpani. Yeah, mejo so. Ulo abuja kwenye na mwezi ya jumanya mishram. Yo. No, emanti efeme sofuskele ni peseti aguntem. Na efeme akwantiraba. Yi nyina di yefunu betu na ebo mpa manti okusinti nile. Adam na na biye ni ho abetimi akatem se menya konchene. Wo de me ama konchene ru ha. Yeah, me ye he. Mama bi na ne ba aduro chile no wo kan no mu asem no wo se na me mama to say hey. Maramfo. Aduro achi wa he kan no mu asem. Me aduro che me me ka me no mu asem. Me mpe be ye mu bomu. Iwo bro. Why you ready for your kwajira wo de chile wo kom. Me dro na ka me kom asem be chile kom a. That's a pa. Ini abam se. The people who don't know the name, Ebekana,
wasan ya ye yedi mpa about 1040 etiano pa eladi nche mo na me da se pa hello yeah hello Mama Jo Mmrantehene. ya jo so hima Da masini mo juma pa muti. ya so ya da mo ase na ma ba so bo pa kramaro ye nchichu an wo kire Na papa ya da na yo ha so for sa. Yo say there or can be mano so for kano cresta yo obi hu asem ni sipre obetumi aya meye ni ontimi nyen so omi hu yo we na be me hu so for no kure pa ya de we ya beda ho on kan kwa nanim ase ehu bi hu na hu na no onye ohu forsa yo onyere no ho bebe nkunim bifo me share bejafo ni nyina bejafo nyina je so eburu ma me okay hello yeah good evening master Master your friend Ala Hassan Kaswa Mama nyina jumapa nne ya mema oh my Ghana ya da wase patemu samu no 3.1 pa ma ya de abrantie no nsa mukaka be kan se oso fe waje eni kura entago ye bibia entago timi edani bibia de nipa no yo efinyami o efibibia o entago e bibia enti se de oso fe ka se obaje no de ayem paibo no na me enginechi do nyama no yo ye to sumienu abrantie no minia no omo made na ko ni maame na asambia obia no ompa ni maame acho na wo fa nkola no koma ni maame na sabi ompa bibi ma ni maame ni maame je nkola no na ombramba tino oba no ho na ombo osofo bi se na bibi o ha osofo timi nko oba no ba oni be ma na woni ni oba ni tie no obetimi aiden akwa oba o je bibia ma osofo dia bibiri se bebi o ha abetu chima kakra ya da wase pa hello yeah good evening na program pa so de say na aka sa free hene but I friend na na FM ka sa free ajusu hene ajusu yo why ma kasa yetio Ita so mi na mama so na pesa me kan kakra yo kasa Ita so mi na so mi na na say mi na be mama on fan pan born gidi inside of fanachi yo na de so fo no no na me bebem amana bibi atimi ewie pe ma o na ba mu onyina na me etimi ade nyina ye de mum se o je na so gina me pa so kan say abusia na ntimi an support na we on fa busia na de nkoma wo ma on je ne ba ya da wase pa hello yeah that's a good evening Pastor, yamin shira mo pa o mo juma mo ye. Pastor wan ka say. Pastor, na me Christian ka say Samra boy Western region. Samra boy yo. Yan kwa. Pastor, we nya be man yamin shira ni bebi. Sabe, enya meme na be de wo. Da bi. Enya meme na ina meme ni bi neti. Bukran ka family wo ya le kran ko do kwa koma maame ene o maame obehwe wo obeye den we ne o ti free kran no an ba bi ma enye na stem be ma bi kran pan ka de abusan foyi ko be dwane ejame so we dwane oda so tin ho anya mi sia ne bebre ina e den pai bo be tai na chi ya da wase so ya le e bi ama tiefo so fit ya anya ono nko a mpa ya abamu no dos on the mpa bota na chi yo da me de pan se so for sisika sim bi ani hello yeah agro de hu the commander of the United States of Cropo ne pa to edan se wunya bi asibi ma me why come on plot so da how na ka bi edibesi no na kuma nka bu ada ya man dey this is from part international
Sama boy ka so asani na maki na eduru se ya drama kwa chime stra no du mu dia mo ma oba wanzu wanzu man ka hwe amfa wo se eduru hu se dia eduru ya dia so eduru ya dia so ti ne de midie pa da so kwati na ne tiai fu ai ofosu ne ai ajawuzu hello Ajekuma Adams nana ana fa wo gidie ne ye na ade kwata wo bi achi se ne na ni monyam no ko ba bi Mmrantehene na ọbaara ma hu no hello Ajekuma Adams ye hota mo aso wa ye hunu ak ye ni abere hello good evening good evening Pana 3.1 yes how hwania paso mkaza sisi ayo yankoi na dika me ba mo baso na jota mo yam Ghana mai yo libya adiwi metati intambia mpefo mo ho ina mo ya de yakupon siram de tupa ko ya mo fasa wade mo koso mo ma ya Mmrantehene na fini ya ware tia warsan yakupon koso siram na so me da so ta se de bia no ile tambia bo 30 miswa ota ya tetema ye yufu mo so pense no do fronsunda ela va se pa hello Pazo wani me paso ya feme sakatumpuju kase free bushan sakatimpobi sakatumpuju o se wonam na so mebe no yo enkra ne ye friend sa sakatimpobi me kase free bushan yo Pana 3.1 yankoi me kase free bushan Mmrantehene ma ya de pa yo o se wonam na so mebe no o wonam na wo so akasa no Mmrantehene ma ya de pa ye tie mo de mo nyina nyame hira mo de mo yam ba me bompa se sofo me de mpa bu nyina ta sofo video nyame mu se sofo betima so ba na yare yo me da se feedback bi e be aso de be bremo sa die nyina ye mfa se da me nyankopon ti nyame gidie kuta sofo na wasi ne bo se betima so ba na yare no me da se obetimi me da se Mmrantehene me check mo pa o yare 88 me se me check pa ma 88 yeah what about Bemedi number untenable number yeah unponable o 10 na 88 o dan na 88 kama unim form Adona Kafata answer for the American power. Okay. Ana magic in ya bem. Ana me pese me conjure pa. Conjure. But hey mana, my name is Agata Lakula. Man can go to America within half an hour. Change pass. Man can change what is black and white and what is black and so to me. When I say Mabuchichi, you are contemporary. Adona Kafata answer for the American power. Meeting my year be a hammer, ubi the trap she demo has his year. Beman Casamamiti. No, with me. And I saw for Gidi. No, Gidi. And I'm Gidi pa. A man where you may frame. I'm about go to. I'm going to. What a Muntio, what Monsieur from House 3.1. Oh, they have got almost. Okay. I was a woman, young call Asma Twas also. Bema, we did the Ajonqua, Asma de Bayano. She said, no, when you're not Sibri. And no men come with him a pro, as I won't go to him a pro. She said, oh, by a junior yatuano. I say, and you that duaba. So I need a swabber. Some Pana 3.1. Wadaroma, Okufia, and Yena. Suffer so bad about Maya, you know. Na
ya hwe ne manyina yi ala kata chawa ino so no ho hia pa o ma me de no ene ye no ma me nkasa ne fan kra ne ko because baby we jan kra ne no ehu ba no kopa ne chaw na fan kra ne ko because baby a na bia na obetima kusi wachi so ti ase na akoye ensem foforo ti bo modern no pa mo ma me nkasa ne ne china ya no a chaw pa bia fa ma ne nkra ne ko na hwe ne nye we ni wai okay Abuja for Bema be pagya omu na yakwasem foforo so Sompa na mutie no na 3.1 ene Sompa TV hon ne fm hiampo no ne mirikasa sa Sompa TV ne Sompa FM na 3.1 hia na chese babiewu nana mamadwo asoso ya wo bo hye ya na abrepo okonjemu kwejemo yo majo okrawa na waiting for you majo akraw okra me ma kwa me ni dada one number me wo fase eno Easter nhemu ana say onu nhemu de bi na woko ndi wo dem onu nhemu de mo me mfa nsa so okonhie majo ba bia won me gidi ese wutie ye chia opi biara wase abusa for ne wo ba betra senti mo ma yenkeje gum bema ye mo akwaba azai yeah how the work as me mama ya why me pache but all they say e from na kwa me friti krum na kwa me pacha ba o ye rasta man na we konfo me pacha me ye konfo me ye juma 3.1 me pacha kokode wo kom ya che me pacha me kom ye 7 years mu 7 years me pacha okay ukom zu anasa ukom moti ana ukom dua me pacha me kom tegale bosum no me pacha ana akom no me pacha okay mpani force enwumre enwumre de boko na mo fitie mu no ababa obi di me ba ho ese owono maame asem so pana 3.1 maame hwe opapa ene omaame nikunu na ono nso be yare na eduabo nti efitie mu no me ye ba honom mkase bosom no kase ohia busuani egina ho ansa na watimi ahwe ababawa no na omaame ne se wo ma nti ma oba ne de ba efitie mu na ba se me mo frɛ me ma me ba ho me ba be duru won so mo ma me kwai se me nkɔhwɛ no se metimi ahwɛ no ama no ho atɔ na ampa me nso me kɔɔyɛ no so fana da woro ma boa ma na ho atɔ no ma isi kura wa fa afuru ti wantimi kura nso ama nti na wo se me ba na de mo ekwan a mo de se on sa no me nso me ma mu hu enu nti na mba e boni bi ani okay me kai de wokai ne wo fie do ho ano me pacha ne ma me ka se bosum ni de wo mba me pacha ma ge no ka se o gidi se wo na betimi abo no fi se de papa e yare ma wo hwere nya sa me pacha so pana 3.1 na yeduabo me pacha utimi hwe wo bi a ya bodudua me pacha yale bia misaya bibiduru ka ho nsi ama ba ikura me kire nduru 20 ahaban nko a okay obi ntra nhwe yo belase bia na anyenne bia na bre fofo je se sa afa okay ade na se wona wo hwe sa ga ne yade Mmrantehene na wada oma we de mpanifo se ka akom ye gene kokuwa nu so pana 3.1 na number ho sambutimi amon frɛ no na nka obi antie bi okay mate no achi no kra me hwɛ no ma no ho tɔ no o ma me se me oda ona mpanifo ne ha no nti ono so de mbekɔ ma me fie eno kra titiri kra ka ho 19 na ma me duru antam o hwɛ again ne yade wie e ma no ho tɔ ne ma me se ne ho dwa no ne ho hyehye no sa na wo kan
Sumpana 3.1. One mamma no, what enough for Quembiswana. Oh, Nana Pacho, or Dalma Davy. Na I didn't had a mamma no. Miniman as some property. Okay, Bema Usu, Ababa Wano, sir, or Manoso, my enemy Casa. Na, Sibia, Bema, or Badia fancy beer, and the so dear. Who and him and so. Sumpana 3.1. Asem Potefano de Ban and the petty. The GD say, Yana buy Asem Potepo de Ban and the petty because the GD say Casaimuno, a brack ran a yard now bound, or my men say, Bushum should the wonko. And they say, what better answer Aquilano, I didn't buy and what ton. A quiet fast way I dare buy and you knew you had a crop. Nay, if you know what. Be a idea say, nay, and a messiah. And I say, be a messiah, then so quite a summer by Chilini. Oh, auntie, in Runa can the emit say, Catacho the water baby said Chilini, I can't also want some. Aha, because if you can't say, it is said, Catacho Busan and one say a dear papa, Ben, I bet you was I did we, and no Catache Busa. Now, me sure say no sooner a petty. It is producer already, but GD say be or Bano or coffee in the SCBiano. So no so friendly, nay, aha. Okay. And then for Mama Empe, I buy a new one. So Bano, so my boy. Okay. One and you made a medicine. Oh, no. When I was on one and you made oh, David, so for you've gone too far. I don't how? Wait, miss you. And I said, yes, for cross with me, and 2 o'clock will couldn't between Manosai and whatever. Oh, crew. Now, here we need to. Then I mean, you Tina may be son. Oh, yes, I on first of all, or which me a fast course in Yasaba. Oh, wouldn't it was my courses, my courses in Yasaba? Oh, yeah, now courses in Yasa. Now I don't mind. Catacho, Mijidi is a producer and young say, be an soft bit my bottle fabi say, was stuck running at the area and saying, I bet chance and no banacasa. Was selling my message, no position. What that? Near my Hano. Oh, Mamma Kaisa, Brenna Baba, one of her by and the mamma. Your friend is set. Ababa one by Fiona Juana, Assembly Year Cano. Your friend, my minister Womra. Emma wakasa womma eyemre da to bi na ye dead the fedefe bi na ye ya wodi bedru ha no kla no oba ye no asenu no ho se otu ni nan edc eho na ye ka asem no krampo no eho kra no wansantena wa me yanka asem no okoye ene ye sa friend ahoma so ene ne kasa anwumre wo program no so oba betra opa so wontena se wo sa akọ eti mekai sa asem na baba wa no de chenchene atwa no ono de ose nana no ne papa brebi aboatia ka ne papa o se bibi sa ma ne papa na hono yo mu de ne chini sa no o mu anya yare sa ma ne ntin na na esa na yade nto wogidie se maame no eti ase ba se de na na ka se je se busuani abansa no ti maame ne ba ewie no se wade atom on de onsa na yade wanyene ire wadaroma weni nyama asunti ne ebobo ade bia ho a yenwa anim maame ne first of all se ne ho hyehye no eno ti na me ka se no first of all no wo buy no kra no mpese wo be first of all no mpese obeba ene ye wo buy no kra no wo se want na fidie no so nkasa na emom wo sa fa ka ekoye maame ne wo kontase e ma wo kasa ahoma so program no so no waba no o se ne ho hyehye no na afa na kra no ato na awie no ono so se ne ho hyehye no ase no fiti ase ne ba bia konfo so se sai konfo no de so ase no titiri no ba na de odinka so de ba ye me ya de se ne nsasa wonye ene wo se wo ye no why successful de aba chire ni de akodu no akora no ho ato no ama wonyem kora na mom ne maame ne se ne ho hyehye no ama bia osusu se we na ye ne bibi nti no wo de ne ba kwa fidie foforo konfo wo ha de a
won si bibi nkyerɛ sɛ maame no ɛde ti na ɔse ne ho hyehye no na ɔho kɔ megye ne kokoro enti konfo ne betima pa ma kyerɛ sɛ maame no first of all ɔmra asɔne so wɔ ma ɛna akora na ne ho hyehye ne ɔyare no wasa ne ade owie ya wo so ma wasa ne ade wie ya wo se ne ho hyehye nti konfo no ɛna wani nti deɛ na ɛkɔ so ɔmo no yi ɛne abadwafo ɔmo adaroma konfo biara wabene biara no sɛ ana bosom wabene koro obo obi ne de ne betuna wasenya mea odi na ansa yesa mo ye ho amane ne amamra hodo nyina ansa ne bia wade atum na wate ahan e de asare ade enti konfo de ono wase maame ne ho na sise no no ne ono wate aha bia to gim ama maame no wase no ma sa nya sa na woka So Panay 3.1. enti moma yintie oba na numu asem ayo oba no a yesi asare ya moma yintie na numu asem first Mame ose den deba de e ne si o mame ne so fo ntem na ya rebe na ne ha ya che e di abon na ko bi abon ne onu obi abo bia me pa so ya bo de so mi ana boy Nani sa? Aha. Ni di abo di anyame. Na ma bele no ko na sofo. Di ko na sofo ma mo yire. Ma me de sraye. Ama ka che ma me se ana jume se de mo no me nyina. Na ma mbe ti na ma me se ai. Ni du ko na ma mbu sam se. Se me ko bia me ti na na se. Me ba no wona mze de ko no. Ni ka fa de mu pia don te no. Aha. Na ma mbu de me ko fa no wa na ko me ba no. Ana mo ka de di na na mo fi sofo no na za ko sofo no sei. Si sofo no wa ka de me ko de ku wa na se ba ne abada konta. Na so konta se de mi ti ni ma. Enti ko de ku wo no. Ana me ko fi. Enti ko fi e ku no ro su kwa enti ko anda ma ko mi si yo fi agu sam se dia no se na to an pre. Nso me da ma de ati ni bi enu o ye me. Bye. So from my way, I can't be busy and be here. Who is here? I'm so kind of said them one, them one must be in for me one man, every or them. And to say, I didn't say, I took on the other night a more. Now, them out with time, and say, I don't know what I am near some couple. Your father from not going to why you let. And mamma is stressed on my mother into my golden moon at the down, or the way you go, Miss Wa. No cousin Mason who is still okay, I let him make you go to a still I did on the down. I'm going to food you. Two mamma will cause off from Hormon Stona, Yariano, Eda Soho. If I try, I'm going to have more extra palm. Okay. I was on for Onyamia Yadum Yansaka Babawano. Ewo ahomano so. Mama yene nankasa. Na wono a wonto no tu. Me kra no. De o ka che se duabone akom me bo ana. Yes an wo ka. Na akom honhom aba ne so. Yes sir. Ni mienu nyina na konfo ye ho adwuma nya sa de na ye duabon na ye na ye de na community free ne so na community oba ye no dua no wo mu ni nti me poma abosom ya poma abosom okay ya poma abosom aba man so hello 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 Sumpana 3.1. What is say? Hello. Pato also. Pato also. But my and far a yimu. Hello. Sumpana 3.1. Yo. I was for a 7 hour ye do so no, ye per se ye hunu near me finchim pa. The per se ye hunu near me finchim pa. Confu say,
enye fie ha na asem no ba yo eba fie no ho a na ye put two no into task say wabaso hello hello is I Eba choyo ranse. boko me kai say na e wo fie no ho no wo no ma me de asem bi ba ye ho na wo say obi abodua na wo ma me say ye nko sofo bi ho na akom bi so wo so na wo ye ne say wo nko sofo no ho na wo gidie wo konfo no ho say konfo no de hwe wo papa ya de enti ono na ho na abeko ye sise de na ekoso Me ba cho no konfo no he me ho ato me. Me ba cho ai. Lisa sofo no anya mpa ye bi a sofo no boye na boye Me ba cho de bi ye ka ho no mbra na e be si a ho na mo ka se ma me Friday this one ke yes after. No ma mi e hu inside me hotel. Bra sofo no konfo no hwe ya de na wo hene na wo konfo no fia na Me ba cho de ye ko da ni jam me ko na wo mi ho no e wan. Okay ma me sa we akom na ye de na tifiri wani so Me ba cho za akom na ye de na ti wani so me pa cho na ye ko da ni jam. Ana o mo si na me. Se ano me ni obi a wo di me. Wo bo mi si. No ma da wo ma. Wo ai na ka. Na me ni obi a wo di me si ya ba. Bo bo me ni a se ko. Ya bo di ada ne si bo ba ko re di. Amo se le ma. Dia no wo de wo na wo boy ya na obi na bo wo Me pa cho dia no me na boy. Me na go dia no. Wo de dia na bo dua no. Ba ja se. Wo de dia na boy ye de nsu ana se bosum be na afre no bo dua no. Me ba cho de nsu. Nsu ba ya. Me ba cho nsu so da ye ho. Ada wi a me papa ye go ko. Enti mo ko ho. Konfo no ko ho. Woni mu nyina ko ho. Me pa cho de bi no ko no. Wo na akọ ho Ba chai. Ana eje se sanso na friend na eja wo na nya konfu na ehwe wo ya de nya sa na afa so kire Me ba cho ha de bi wo fo na dani jarma mi o ma ngo so ni so. O dani ma okuru be so Me ba cho jabi kokko de. Jabi kokko de ho na konfu wo ya ne ma ni nyina. Me ba cho ai. Yo. Ade na hunu ya nti udwane firi sofo no ho ko konfo no ho. Me ba cho se first one ku ya bo nyam ne ko e wona dana ma. Ana no ba so wo kana na so ne ko e wona ye. Ya ma ro tin mi se ho na me so so no ntini ya me. Na wo kwa sori de. Ba zo me. Na bi. En ko so first na me ko so ai na so na me jaye. Ade na ma uja so no sa. Asale no. Ai. Asale no mi ana me jaye asale no. Na bibi nko ye ma o. Mi a me ko so de mo ko mi tin ka tlo ni ko se mbom pai. Na bosum na ejina wo so na ebo wura so dem ho. O se na me ko so na so dem ho. Wo se na wo kwa so ya wuntimi kate we ne kura sa wo bom pai na me se. Ede na jeje wo. Amu bom pai na ma ti me na me hwe wo. Enti da se wugidie ni asore ho. Me ba so de bi na se me ja so na me jaye. Okay. Ya da wase. Enti se chasa what do wunyin se ni nyina what dey ase components asa o so.
Nana, I feel that we put down here, Giano Crown. Me and Corn will be there before the phone, so I don't know what to say. I was waiting what to say. O call software on Pato, ya perceive who a dear Mamuso say. Software call honor a dear pine the sea, a dear in the sea yaw. A beer when Nanya who I can say, won't go hope your brown mamma crash or can say conform what they won't call. Me pacho, me call software road. Yes, and it's a software elbow on Payman or man wire. Come be division out to be blessed. You know, some mamma say. I dear some said there were no many now, man betting us no, I'm a saying. And the case of freedom, no, that's a mamma say. Until they don't go home, you couldn't go up with her. Now, the class I didn't hear, you can sort to go now come on corner. Now, to be old field, Mom was say, Papa no field, I'm a saying. Madame, a cold, you call me corn, my little man, yet. Madame, the action still the dear woman who is still out the lady Jirasso. Mamma, around some some said it was often a car, I didn't send a day of a year, Mammy, I'm flipping and I'm from because auntie. It's still I didn't let you know, now may brave every day. I know what says that I'm young for suffer. It's the custom you know, I know Mamma to my fly one warrior, Mamma Daho, or Yaquancher, tell me uncle. In forward, I don't call some uncle, let me be. And because you were still I say. I'm just idea of one more day because I'm one go. That's a so for all kind of background and your master to get the gra. Ah, the one I can see. I'm just idea go for food. The convoy so Munana Bibia Tekoy. Never try. Okay. That's as a say convoy and a bit in a nasa failure was our called Judy. I follow no. Aye. I follow the day. I follow the moon coffee move. Hey. One password be I follow the moon coffee review. So I saw no one I won't could be one now, so be I won't could you. Me, I follow none of any one. My best na my best no corporate be. Now was I crying on now. Bosom. Oh yeah. As my making say men quite and be how come back. What's my corporate being few now say the massacre. My feel me call bosom so. I ja o coordinating also sacra or bosom so. Okay. Just a girl in the GDM mono. Some supplement me what. Okay. Now say BBC na yes and wo kwa sorry fie so eh me BBC mpacho BBC na say dia na miniska dia na me wo shop aso me kwa na no kwa dia nya dia me kwa sorry fie o me nko na sofo ba ko anya dia nsa na nye sofo bia me am na so me na me BBC aso fo the tempo ni chemalo fe o chema na so le se me mla me imagine say you ba me nko yo opro kwaku ono de ho Sompana 3.1 ye ni biribi aka okay yo comfort ya da wase se wo ba ni ye se adwumadi na se na wati yen abahasi enti diabo bia utime dane ana gali di enko na ye ho adwuma eduabo bia mitimi adane but say drew situation be dia wodane anye yi I just say they are say we and oba panyin be ka kire oseko ontimi nye they are say we any the oba be ka kire 3.1 say yensu ade kakra wa ha say ebo obi dua na enya no na e kire sei ensu na de bo dua boss me de bo dua no na ahodu no ana say den yenti saade na se cheche mu yi ye ka eduabo a se wo fom a ofum obi na wono mom afre obi sunsum ti se police ni so mechewo a eno
ɛna oso mu di a ntumi nyo agye sɛ wokɔyɛ n'adomadeɛ ɛde ma no ansa na watumi agya ewu mu. Okay, ya na okura mu sɛsɛ wo huhumu akwai te sɛ police ni akyi obi na wɔde handcuff agu ne nsa. Okay, nti na eduru baabi asɛyɛ no a ya na ayɛ dɛn handcuffs no ayɛ dɛn te sɛ deɛ ne sunsum afiri ne ho. te sɛ deɛ ne kra afiri ne mu no na aka nipadua na akoma ne nteyɛ no deɛ ɛne no deɛ woyɛ dɛn. Sumpana 3.1 nipa no bɛkɔ ɛne deɛ wokora wontumi nyɛ ho deɛ wontumi nyɛ ho hwee. Well, girl, he can one say no was so said we are seven. Bebre, any damn nina, yari ulcer, typhoid, cuckoo, pressure, nina. What's that damn? No be number you know how meet me a man who my dean communion. Hey, and then Quanja Beviao. A damper crack. Me pacha, brother Quano, hey, contents of brother Quano. Inside cram assassin 9. Sumpana 3.1 say why crack. What's that CSA? What's that CSA? What's a machine say? Edin Kai Oba, a bedicat here drew. To say a good crew ne a confirmed ticro, now the Fomisa Kratuna, the Sunny pan, or better. Or dance on out the Drunacano. Not just a hana idea. A haka. They said no to me. And I had to me. Okay. But I want tea, and I win him the idea, and I won't acquire a buffer so I'll be you soon. Okay, and this you will be our board and my family. True, in fact. Young family. Software Jerry with them. Oh, software crab, let me see a program. It's not me, Penny and Moana, software Intimiana and Munyam, and Gidi and Mara, if you have. Sabaya will be here, be on so bad day, a bit me amba. We say, be here, be no bar. When you say, fear we are me commundi, my home bad day, a better me. Until where the mass of oh, there be a drew, a drew, sanity. Yo. So say the Akan Senka, Koran baby, buy an hour about them, baby, fear no to me a home. Me patcho meet my pa. More no, sim pam pam, no, Cassa. They say I meet my cherry. Wait me outside the crowd, or baby fee. So for the Ranta, and can you software the card and so moody. Maybe a man call home. Sofo, what the card and Sacra on me call home. Miami Radia. No, but make one my quite. Miami Jammy Maquai. Mimiadia. Miana Mimiadia. Mimiadia. Yes, yeah. Medas. Only anti me. Oh, me anti me. We are sitting. I got a choice. And I make us a do. Oh, yes, Christo. Lazarus, who you know, Nina man cracker say, when your name make us all call me. I don't know what cancer comfort the Cronia Gideon. Oh, David. Just me can say one of the better was to me as a damina. So now it is Beme was a dam now, won't pay. Oh, yet that's what on. Come on, yet till me a conform, ye cano. Conphobia winning her hanya. To me, will wait Miss Hayadiano. Or near comfort. So I never said no. Conform, so winning her hanya, and yes, what Benny. Pa. Fine, to me, the course in an hour. Mmrantehene Nipa, I quite say Bema and now into me, Juma. Or tear your wine of match. I ain't Cassa will be out. No, was what Hatanu was see. Who Tiabana or Tiabana pay. Now the Kubins you are Woolberry. Now the and one no.
Usi man ye mu te se pa. O wi ana de kubu nsu apia no. Mmrantehe. Awja katacha de na wo kan. Enuro ho. Me ba de na katacha wo kan. Ye wa sofo ni bi nsu e de abodanfo akogu o mantimi. Enso mo ka so betimi. Ene wa konfo bi nsu on so a. Omo so ka se o mu betimi so o mantimi. No kre. So tia se. Enti ye ne de me de se konfo se sofo aka de because yes. Ene yensu e wa han so kra no. So konfo ka se mfa me kwa mfa ma no. Because yensu azi ofia oye eti enua eti namdodo ansan kwan bi so but omono ya obi ahoden to nchia o ogide namde ka so ye ka se azuma babu na azuma nkwada bi se azuma babu na papa bi se nkwase afo ye de obi ahoden to nchia wona so babu na dia na babu no omono de sofo ye digidie attach hwe ade bia no even sofo kwan hwe empire bo woni feta ayekwa yes enya djuma mi ni die nti asofo I think say ye program but e kwan bi so no won nim e kwan a ofa so ni nya mekasa idi nkomofa ti no so obetimi so ti ase na mom obi si obetimi a na wo ye nwia die ne enso de mpa bo ata na chi na ye because ye a e kan nyina e wo kwan bi so mom se konfo ba ye ene bi asofo an meka anazo anka bibi dia na so konfo so be dia eno so ye jama no cause ha na e wo no sebi ayaresa ene ade na ye pe no ni puma si brenti ne wa ha ba cho so mati ase eti sofo adi kan de ye de gidie me nwa me de gidie ta na chi asofie okura me ne beko ye nyina ko bompa ye bi because e basa de a eni nya na ayi da abua ye nyina akafia sofo omnomra ho pa o ocheri ampa adawro yes what ka se bia be ye tron me ma ko watch on cross o so ba omra mo mi nwa no na sofo bia na ne dua ene ma min kanti so bi no mo dane wadaw mama min kanti so sofo ka so dane dua no me maintenance huhuma dia ye de bodua we at se police dey hankopo gunensa said na na kan say kin ni yira asai se kin ni yira ne kan say asai kin na yira untimi mi hankopo ma ne yida agese okofa so betete nipa nensa etini ye jama na asai ba se kin ni yira de ya kokko busun won ma o so wodane so for Sumpana 3.1 hum kasa but on na ni dua so for bi obedan dua bia nge so no won busum wo dem ye fro altar room ene ya sa de mama so for bi aba challenge o sa so for bi so bompa ye dan dua so be twa akokwa na dia ma nsu no ana wona de so ntwa ko so for ko ko challenge de da mi ana meka de mi ni na meka o ye den so abema nensa sister bi bo obi dua me kwa se maka jo se me kwa ye bo mi dua ba dan na me Kristo ni chatra me Kristo ni bo mi ko bata ntokwa ya no kwa me we die asha na o se nkura me ni na ekwo na meka gwabi me ka se mana wo ya we ha me amempesa wo so ye bo dua nya me sister aka mi wi ye ko busum mfi enso ye ko obo ho ewo sasa me ko ye o se me de hye aduane nyeyi ye pre dua no o ye ne kama enso sana me ne asofo akese me ntimi mo ka se de wo ko sofo wa nka me ko na su me mat abusum akoma nwotwe ne wo fie enti me nim busum me nim mo masem kakra oda woroma ti kune ana obo ana nantie takojo ana ya ka de fe Sumpana 3.1 enti yenim said the all ente comfort ya da wasesa wo hwe ya ti akwa e wo fi dada mu wanya ye ne wa ti abeto abaya so say comfort na aje no na wa ma ni gidie no na on so ni gidie no enti waso ono kura so kura de ba on to anya de obeko bi so on to no wase mote ne di na chini ntia na se mote di wachi a wo ye krakrakra na yewo mote di wachi a wo ye krakrakra ai obetimi aya de obebi no kwa buchiri bai ana wa hwe ne yire odi ni yire ni sa wa hwe no nto ba ya na wo se wo mi di mote be di wachi ni konya mi ni 3 days papa no de pant na mbante ma jom kageti bom kron mote di nachi
It is a motor do it when we announce so Sadobe Biano. When I'm saying we only could draw. Okay. Esra mama memfa asem we momonsa. And I know you can Mmrantehene friend no kwasi agema na asem. Se obedada obey na fi onapanga ho na sabi anya ado otuntum mu pin akasama esopo bagu nanimu ase. Na enne na information box 3.1 ya America for the amount me be so. Na information e wo ho ane se Mmrantehene no wo yere e wo bruche ho na ono na yere ntam ya kasakasa oba ne paper na cover no na ono na yere ntam ya kasakasa no na oji vididi na oba gana ha akaskasa ni mu no a ono oba ntam tie no ma e be ye oba foforo ho ade wa hase nti oba hase no na ekoba se ayonkofo ho ni nipa bi ho no yes ye solve problem no Sompana 3.1 bema no ona ye da na koso wo ne on problem no ma wasa ne paper na cover no nti se koba no se oba no te se wo yiri bi wa hase ya obe yiri paper ama bema no wane ne musa nti ye kosoro ba form enya de awade no ebe yeji wo kan sempia bia bibinti ansa se me bie so ase na tofa nyina na se sanya bere na ekwa ka mefre Mmrantehene manaka Sompana 3.1 e dia kire ono na yere ntam tete e na oba be ware ye e na wo ha no amu no na one oba na kura kasa onso oba na se nipa bi wo ne kasa ke so kana kura chense wa ware e wa ha se na yere na wo abrochi na ya ne kasa so na me se no nti anya dia messages ba yo nti nya dia okay be yi abaga force ya kwa homa so kakra ye read the messages so kakra fi some for messages no ya na ehia ya pa obi taxe ye boa prince Sompana 3.1 wait ye boa prince Wale. So other no so share your free tunnel so Star Junction. Yeah, that was a koso na share and I even also answer. Or say man 88 no size G2. I'm collecting so much can ever ho. Edu boy he. Or say man 88 or say Bemana Osi nya say ya ka meme wo abroche no mu eta esisi man. See 2 years of travel. I said, to a pine in Fiemianu, Echi. Now, what Jana Yere, or Mujo Moyere Wagana Hasenum. So I caught UK for 5 good years. So, baby, or baby, come on. A binomia side been so, yes, sir. And I once once I was so city and Bemana Semnayana Chichi. Ya Sebe, I'm a Kuma him fear, and or say, or share a free Gospel Oak Barbering Shop. Barber shop and no one makum or see way a good show papa no so ne no honorable Kwame or see ye here some pa e will go TV so Abiola Magog City and on so can say Abigail boy here on so the tamp up e de ma abedwa for any hosting na kwakusa for was say a super tamp up or the amaya e wo home Porter Dan Porter Don or say ene eye ne wa so si de mo twetwetwetwe ense na ensem na ba ye ne ho de bi ene no so kono busiafo na che say message say ba Facebook Porter Don de edubo ahen was say that's your choice so de ope eno no Prissy Asari was what do yen pa ewo eye fida de mo abepim hasenum now so no or say yenjai say nipa nya na say man nyina ya da moka say man nyina edosika no or say nya man nyina na ete say bi wo ho a wonum adwen wo fie ya wonum so mu de odo expende wo mu so wo man kasa esika wo mu ngisika mfri be ma bia obi wo ho a ono a ebre ansan no wadi Abigail boy he odinisa katana ni o ferry no and Abigail sorry I was here for your fancy asenum nyame ya domo a
nyame adom ochina da menim se ba betranse bien ye ba mo amode no ka akire no e besa abobbo so Kofi Agyeman e di biba mere e di ya so e di biba mo amode aka akire nyina ye da mo asem nkoso a na mo nhwe Sompa 93 anase muntie Sompa 93.1 FM Kumase Swame Noble Hotel Sheffield Station in Enchem Hope and after Sompa TV so no Mr. Wa wunya e wo multi TV decoder no so no but more the other channels ni mo be hu Silver TV wo and one say wo boss Sompa TV e be ba the amount Facebook no e Sompa 93.1 and a Sompa TV Ghana sanso so and a YouTube mama wa ma no ne no Monko so ahwe YouTube no mayen se wanti bi anhwe nhase na ye wi adwumadie ni da hokọ na kwahwe eno eye Sompa TV eno so eye YouTube no no katachaw ma yensi ase na to adwumadie no so me da wase akasi man na bi na fa ma frefo be mi no bi ewo ahoma no so we dey ebinimo ni teta ho nti mama yen kwon tentem hello yeah, yo. We the Peter New as a Mulai. Oh, what's your monkey? I can't take you so. I'm not a program. Yo. Not a media, me would you say a sister or so for on a bit my son. Mummy Pampa Bontechi. Yo, Medasa. Okay. I'm here with so hello. Yo. Hello. So for on a bit my son. Hello. Yeah. Hello. Yes, I will casa. Mmrantehene maju. Yeah, so. Yes, me yaw. Me kase free kono. Yo, yaw casa. Wadawo man pese o mama bi. Me yire. Oko o wona ma me. So pana yitu. Na me hu se me feska no. Aya me feska ni se ni ma mi sem. Ana me yire ni sem. Adansi nti. Nti me fa wadawo ma. Ba so si wasam so bio. Wo se dey? Wo se na yire ko wo. Now you go. Okay, hello. Hello. Yeah. Mmrantehene masaba bi na na pa bosom ni. Nana da bosom yanko. Yo, kaka meka ne sei. Abejafo makasa konfo so abeka ne die. Sompa 93.1. Na ye na ye di pa bosom no so meka hobi. Me di gidi akodi osofo achi. Kopem sei ya se no. But the teacher be one year and the union I can't say young farmer or so for no union I am from Pibo. Any or so for the there was a son of comfort so I can also suffer a bemunukurade. Last caller now. Hello. Yeah. Hello, Kata. Yeah, Wani. Bacho, da kwa makasa free dunko. Dunko, what to say? Papa mpacho dunko boko na wonso e. Ya ho ye pa, yan kwai. Masemi na me say last week the and be man o wa brutire na wo ware oba afoforo wa hana waja no omo pe compensation fama do wo Ghana no na onwale na ire na wa brutire no. Oh, yeah, that was a pa. San ye pese no because Sompa 93.1. Aduane ba ase na wotun ase wono aso ase. Yo abusan for e djumadi be si ase na ya mayi moso wo mura kasi ma ba ko bi. Sai wo ba chia obi a. Nchane komo obi bia na. De o de batu animu no te e ma me kan sisi ana ne ne ya adwen. Afi so we so de ye mfa mpa bonta so for na mi se na te bia. Me da wase pa. Yo, mame. Hello, ciao. Ye da tiefo nyina ase na ye kwei ye ka kire obi ase nsem na ye ka wa ase nom no ye mfa enye afutu sem mfa mo ye bra na besi ye na mecha Madam Agnes enim Joben ono Ghana Baptist Children's Teachers Association National President no baby owo bia no Nyankopon enhira no na me ka kire Mmrantehene WhatsApp group fans ni nyina se ye da wono maso mo nkoso anta Mmrantehene ene na bedwafo echi wo person join WhatsApp group na number no 0244563437 0244 563437 come on 0244 563437
37 yɛda mo nyinaa se mɛmfrɛ ɔma ha ya wobɛhu sɛ bia wopɛ sɛ woba so nti no ɔde wobɛka ho yɛda mo nyinaa mo ase de asɛm ha no so mfrɛ him de asɛm so so asɛm ha wo amesrɛ wo frɛ 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 anase frɛ saa number we saying 0546 88 32 87 0556 88 32 87 producers number no 0546 0546 054 code no 88 32 3.1 producer number no 0546 88 32 87 yɛda mo nyinaa mo ase yo yɛpagye ɛho Nyankopɔn pa wɔkyena asɛm foforɔ hɔ bɔmɔdena na si ano anwumere no nso no na abɛte ne wate ne wasan atefio yɛda mo nyinaa ase yɛma mo bayi